ampani ampanya me ya adum twitwa mu na ma me ko na me ko pa bosia na me ko ye ho ne ama na me dane ye afidi e free 2 weeks mu ho me fa so nya bosome e wo hwidi oba ye ne 40 days pepepe e na wo se ne kut ne 9 ekura ni mu saa ebisinde afi no san wo ye funu ya le e kan ne ho sisi ya yenya yegu ha obi ani ho betimi aso ni mu onimu obi ya FM 87.9 onimu obi ya onimu ye funu yade eba onimu obi ya ene saying because ye funu yade de say ne eba bia wo ye krakra na so na ye funu yade a wonimu obi ya de ntia se nim so ase ni ye funu ne ye ne ntia kan ne ho a so mu kura na wo koso ni mu a waye na de akoye se untimi hu yale ne fale bai ntina se de ekoso no nyame ya adom na me de kan ketenkete ta ma okwo wo sunyan ya meka ye ntimi tuatua wie ye no na eja me be peska Akoma FM 87.9 Kumasi na yekoye ne ho doctor ne ka kire se yale wo ho nti obehwe no je se yale ne kwanza na saa yefu no obesan ye no operation na okọ no oba nampani ampa nti dakro no ka kire ne se so oba wo moa ne ho nti yakra de ni nti sata na medin no boa e de ye madwuma nti me yihu sister bi na me se sister me pa cho me ko hu bla ya ne ne yere na me se o ma ne yere ne mi yere nyede enkoma me na mo doctor ne so so oba Akoma FM 87.9 Kumasi ya wo se boa ho de nti me gidi se bre ntam na ayede aso na ye nka nti my sister no na de ne koye ene ye koye no operation efa ne yefunu yale ne ene ye me bo kapa be sen e ka de me bobi e se tam akla na me koye no operation no sata no me kura 26 million me de koye na ye hwe ne wie na sa 26 million na asa ansa na me sabe ye no operation ansa na me be piska foforo ansa na me de koye ne sa operation enti me fa nse ka de me bu Akoma FM okay enti ukoye operation na kire no de ne sie me koye no operation na chi de ye funu ne de na maintain kan biu okay yeah enti na ye bedi bronya ye mu ye wo ho na obeka chen se oyale nti award ne na me ka chen so onkosoro na me ba nti ono kra ne nante ko doctor mu na wo moko hwe afidie ye kuduru ho a edi 3 days doctor for ne so wo muntimi nti yamfa ne nkogo so na mpe ka na me de ne kogo so afide me de ne koduru go so ane na hu nyina ye sedie 87.9 Kumasi ya hwe nsuhia ye de aguso okay nti okot da go so che ma ye kohwe na afidie osi na ju ne nine nti afidie ye ba ye ba no mama ne crutches na no de ba na ja oba utimi di pie nkakra afidie obeto form seat ni eno a nti oto form team a wontumi nya ne ho hwe no enya ba esan mfie sen ana ba ne sa afimu na ye kui okay oto form team Akoma FM free go so ne ba ya ena sa de ne happy okay maybe Akoma 87.9 FM ye makwa ba e de ba Onua TV enua be ma ye Akoma Akoma ni ye be ya wo frɛ no ka kyerɛ sɛ bɔ nenyem sasa me bra pa me pa cho me ka kyerɛ no July ni wo ka kyerɛ no July me pa chan me ka kyerɛ no July ni mu no me August mu na ye di 2 ye no nti ni October me ka kyerɛ no mama me ka kyerɛ no wan fi me nti ni October to mu no ana ye ka kyerɛ ye sa de pem no that time no menya 6 months winning when did that April me pa chan and na April no when did that we ye no wo free ho ba no we nya wo menses me boa me pa chan good eya eto de bia o menses no
etumi pa ho a emma enye bra wonne Bernard enhia ye no na wo ho dadaada no eture bi a wo menses mi pa ho bi a be 3 months e mai won fa ho be 4 months e mai won fa ho esida me ba sure that be good enti woni ne da April no a May when your menses where no say when April May June when your menses are how when no she Tobo July bosome 9 after na be friend na catch say wonyem adentia mami me ba sure na nya sa April na me ne kwadae no me menses ne baaye na me sa ne kwada biem nti nunu July no mu na ma me de fa yefunu no na me ka kire no ho na man taking action bia nti ni December no na me frɛ no na me ka kire no that time no me nya 6 months also friend October October December ni na mama ni ya me ba cho eti ko mu tie Akoma ejo say na yire ayare na yire yare no abusuafo ba mu mo kɔ asetena ebewi a kire no abusuafo ka kire ne say na yire no na che say wo mo hwe petektakra mu a wo ba ifo pa no akwa wi obi de na wono so fa ne de mra wo twetwere ho ne say ja yi ya bɔ na hwe fam wo enti ne nan no a ye ne ye yi awono no a afi mu nie no abaifo no eso na wo mo ede aye table ya wo mo twitwa so nam eno na che se yegusu a ye ne no pese mu a wonso wode abe wode abetusu yi okay enti ekodru bra wa yade ye no kwaba abusuafo amane ye mpacho an breben oyale a aboajo wa na mehu se ohwe Yatina order, this Akoma dance your na yet me yatina order. Akoma ejo, Akoma ejo re, ni ebe me dre yetumpo. Akoma ejo, Akoma ejo dale, ni ebe me dre yetumpo. This Akoma dance your na yet me yatina order. This Akoma dance your na yet me yatina order. Akoma ejo, Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo na bema ye dre ye tumpo aha Akoma 87.9 FM na Akoma mu nsam dwumade no ne de ebre wo no ene ye fiada ampa ene ye bo ja ye ane fiada bi ye dampa fiada bi ye de enu tie ne ye de Friday edition Akoma mu nsam dwumade no ena ye de ebre wo wonu adofo wo hwe me na wotie me hene fa na wo Akoma FM 87.9 Kumasi. Me do toto I love you so much. Me do said ye wo do me no pepepe eno nti zabre fo do no bo do no mu en na ye fa Akoma mu nsam dwumade no emre wo live e wo Akoma 87.9 FM and afi enche bo wane a Onua TV edi atum live edi ama ye ka ye ho e wo ba bibia wo bia na akua koko e wo ha Pastor Julius Naba e wo ha Sikapa e wo ha ena afi Evangelist Samuel Mensa enso wo fidua yi emo Ismail e bo Akoma FM 87.9 Kumasi. Edi ye ko social media Facebook eye Akoma 87.9 FM bomadi ase ube follow yen na wa like page no waja wo comment no e wo ho na afi wa bomadi ase obe share edi ama me sanso na YouTube eye Akoma 879 Akoma 879 subscribe na emia notification bell no so ebreso a you get notified share ema afofro so into me enya bi na wonom enhwe me pacho bomodi ase ubedi program no nkomo obeka program no ho asem na afei wabo ho totorobento pepe popin na Akoma FM 87.9 Kumasi. enye kama pa
na success ne ba ye ne munyina etweme a celebrate de abom onyame enka ho na onhyira meden de Maa Akos na yenua bi apiemu ewo ha ye ne bedi nkomo na enipa bi aso adi yo kyerɛ sɛ minimara sɛ mɛma bi akoma den na wahye da pri wakoma sɛ bɔnia ne atirimuɔdea ne asisie no a cheating no a Akoma FM 87.9 Kumasi. ne yɛka ɛso wo deɛ bɔmmɔdea na totopa bumu gyen egyen bumu kɔ saa wo deɛ bumu a na ɛkɔ na wobɛhyia wudifoɔ bumu kɔ na wobɛhyia difoɔ ɛkyɛ wɔ adwue emu ayɛ o emu ayɛ ɔbaa maame mo wɔ ha Akoma FM 87.9 na Kumasi. fɔmu te sɛn yɛda nyame ase yɛda nyame ase wodin Felicia ɔbɛ fili ɛyine na afiri baeɛ wofiri akra ne baeɛ yɛda nyame ase awia yi Akoma FM 87.9 Kumasi. Asenka obehwe me ne ade nso still se me yɛn hwe enye yi mentene nka kyerɛkyerɛ me mu ɛna no sɛdeɛ wosi kyerɛ me mu nyɛ no na kyerɛkyerɛ mu maame yɛne abere o baabi a wofiri ba yɛ mɛ ɛkyɛ sɛ mɛ ha na aberanteɛ ya so dende ana wokɔ yɛ no wabɛkulu mama dabi wabɛkulu mama dabi o wobi akulu me friend pamfra me mpo Akoma FM 87.9 ɔmfrɛ okay ɛne sɛdeɛ ɛna no wosi ka asɛm no a bɔmmɔde ane ka ne nyinaa kyerɛ yɛn mama mpacho na me wobunsu junction ɛhɔ na mete ɛna me hyi abrante bi ɛfɛ no pare ɛna ɔde ɔpasɛm to m'anim na ɔyɛ sɛ yɛntena enti nkɔmmɔde deɛm na mbisa ne sɛ oni yire ana ɔnware ɔka kyerɛ me sɛ ɔnware da na ne yire a odi kan ware no awaregye aba ama ɔne na wo baako ama ɔbaa ne de na kɔ court ama wagye ne fie de agya no kwan enti sisi ade ɔte hɔ ne de oni yire bia ɛwɔ na brabo mu bi Akoma FM 87.9 Kumasi. ɛna yɛhyɛ ase sɛ yɛ nante enti no nante mu hɔ na me baabi a me wɔ no me ya me kwa na mete ama ha me dan dada enti na ɔba me hɔ ɛna na me so me yɛ da me kɔ no hɔ no enti no emu hɔ no mankyɛ bɛɛ buso me miɛnsa mu hɔ na me de hu sɛ nyinsa yɛ den aba ɛna me bɔ na maneɛ sɛ ɔpare sɛ na asi na ɔse oh ɛna yɛ asɛmpa nti ahyɛ na ɔno koraa ma me sika ma me kɔ hospital ɛkɔtwa scan ɛde bɛkyerɛ no na ɔse ɔyɛ asɛmpa ɛna ɔyɛ sɛ ɔkɔ na mmom ɔbɛfrɛ me na mesi yo nti ɔkɔɔ yɛ n'akyi no ɛna ɔfrɛ me na me yare ɛna me frɛ no sɛ me ho mfa me ɔna ɔse saa adeɛ a me mmra baabi ɔwɔ no na me nkwa me te ha no ma mentimi nhwɛ me ho ɛna mesi yo ɛna me sisa me nneɛma nyinaa kakra me wɔ oni hwee wɔ hɔ nom nti no me kɔ oni hwee ne sɛn mama mpacho baabi a me kɔ wɔ asamanka si hɔ no deɛ me wura dɛm hɔ na me nneɛma bi anhyɛ da nni hɔ asɛ ɔbaa wɔ hɔ a ɔbɛtumi ayɛ dɛ ayusi nti me kɔ no me de akoma pa na ɛyɛ dɛ ɛkɔ ɛne anigye na nea me fa me silver kakra ne me fridge baako ka me ho ɛna me yɛ dɛ me retu ka mu na me kɔɔ yɛ mama me kɔɔ yɛ yɛ wɔ hɔ bibia nsi yɛ Akoma FM afɛ yɛ wɔ hɔ no ma bɛyɛ 2 weeks kɔ 3 weeks yɛ wɔ hɔ no ma one day me hwɛ me kɔɔ yɛ me si me yɛ so bolo atom sɛ na bɛyɛ a menya sika kakra de ayɛ de atotɔ me ho nneɛma eti ma yɛ so bolo yi bi a me te school mu hɔ nom a me tom me te hɔ nom a me nhwɛ
Obaby na pia obey. Obaby na pia oyeden obey. No kita abayewa bi ekuta nensa. Iti me hwa abayewa nanim no me yam hyeme. Iti me yam hyeme me hwa akora no so se be ma na me ne te no. Ba sister na nkasa me na o san me ho no ko. Iti okoye no kwotena me fiero an nchen. Enti o ma na fiero an so ma be frɛ me se me mbra. Me koya asa na sister ne beda no ho di a kyerɛ me se oye be ma na me ne te dem ho no. Ne yire awawale no. One ne tie buri. Ena ono be ma na free eburu ho no ma betena saman kase adwuma na esa asem na abọ me so me yima no bia enye den enye yie ena mbisa ne se eti me yedi mantini ankasa biom sister ne kyerɛkyerɛ nsɛm me hu dia menye den me nka biom ena me ka kyerɛ se one mpa ne kyɛ onya botre na menye den me nkyerɛ nsɛm no nyina nye den emfa nkyerɛ no ena sister no so nyame adom onya abotre ma me ena me kyerɛ nsɛm no nyina hyase nyina la e de kyerɛ sister no enti sister no hu sɛ fault no nye de emfiri me enti one ma anya de anya gidigidi bia wo efie ho no ena obi san se be ma no we na me se wa pie so mo koye adwuma o mai ena odi be ma na chi call be bia o mo ye adwuma na ko bisa ne se enti wo betena krom ha de wa ye nie eni enso hwe wo se hwe be ma ne di ni yira tem papa sadenti no watoa no ho no wa ye ne bonu no adenti no watoa no ho no ma o be busa ne sadenti no wanye mo ba na Akoma FM 87.9 o ya ne yire na nkasa ma ne yire ne dia bufo san ba fie ba sister no me nim de we sister ne te ne bu amfumi nso wo ne nyina mu ne bu amfumi e so se be ma na ye ne bi eti wo enya me nkwa ne nipa me di kan a be ma ne de sade na ye de abedada me de sade na di no nti sister no obehu mi sa na anya ne nwanwa if so de bia ye ne saa ena sister no kan so on de oyo de okọ ena sister no san fa ne ba no no mo ye de o mo call nti akire kura na sister no frɛ me se sanka ba ma ne kura be ba fa mu mpo a kono kura mpo no Crystal be no kura be mama ba ne ho ba bia ono wo no na nka me ma betena ho no akosi bla me de mewo na nka me wo wia na nka ye de ye hu de ye be 87.9 mama enne fi sa da ne die be ma ne ses ma hu ne to awie de ne na no ano se wo hu se owo yere ya die na ma me akode ne yire achi na se ne yire ne bisa bibia na me kire ne mu ne yire ne frɛ me na me fa de a enne na ono so apepa ne nsa eden oni no oni afekra de oni mi kura biem enne afiri ho no mo bia o ma miska onya me hwe ofa ne bag bo na chi na okọ na aka me nko ba pemfo akoro mo nso mi ni mo bia me de na madidi krobe so na do ko asaman kase mama efie roi na no aduane no ama me bia di one day obaye osan betam ne bag akọ na me se me ma ho nko so wanyi scan to ama me ma ho enya sada na na jo me ne ntokwa na do kwa no oma fi dana na yire ne baye na chi ni de okọ be opia no oma fie bi enya sada ne de eboro de enya ntokwa de nya asam keto aba amenyam amesan yale ka ho mama enya hye me ma me ka se wo machi watum ampa so fiero na bua me antemansa ame ye chi no ye kwase mankase police station me ye chi ni tumu mama ama police fa de chi na mo fra asem ni ekoye ne yele ti asem yi ne yele ye mo san hye na san fra me ne ma akasa se me yi no me nkoka ne yi no ne yi no wi a obehwe me what is ya beche no no what is ya chi ne kun no o si enye hwe me nka ne yenye de ye yi no na se yi no wi a mo ane be ma ne betra sa de akasa and I'm see you mama ye koka asem police fo ya hyehye bibia se ya di ne odi asem no atworo bibia se boso me on hwa me ne mo se ne abro ne ade ne kos mama ntena krom ho bio me san ko ba bia me fi ye de e ba na me see you enti ho no police fo no kam me ye 1005 e de ma me wo no se me fan park me ne ma na me ye de me nko mama if you dade am 1005 na me park me ne ma na me koye na no anu me du ye me frena no akate me frena no akate me enu anu no ne yile Crystal be ni mom ni nipa na onu mom frɛ me e hye me nkura nsa me nya botere be ye se ni sei sister ne me kasa ya akosi bla me ye de me wo ye ni nyina mu opalence wo no mo da me hwɛ me operation ye mi o sa me ba be didio se me ye dan yo me ba ye entuma me fro se dian yo sanya se me nwo ye na me wo ntuma wo ho no dada dia ne nka me wo ye de nka me ho beda so efise abusua bi ni ho ma me sister bi ni ho ma me obi aso nsoma ame itimi nko kama asem me wo me bayi abo me so obi anu ho be dwale akole ya ma me
ba kufo oba akola me woda me ana me hwe me ba ya akosi senne akola nya 2.5 years still am nti opalenka akola edu tam akola be ko school mama ti se mi hu kwan me fa sam dia kwan be ko to school mu mpo na makoya adwuma me nya obi nso nya akola yi ma me mpo na maka se me ko pepa bia ye den edi uko pepa nso a nipa no akola ne se wo to so ntimi nye makwa aduane fo bebre ho o si mi ntimi nso la homachi abra akola hye machi nti o mo mfa me ti se mi hu ne amenya bie be ma nso ne nam ho didida mama na wan hyansa no nyuma bia mama da bio abrabo na nkasa mi ankasa no ekoye me nko na me bobla na wonko ansan adan ase yankasa efie no nhyɛ da bi ni hɔ saa nti dada nyina fi be 15 years mo ko ni nyina no akwase me ana na ma hwɛ me ho abesi enne ya mete hui adon ba me no papa nti ase me papa nti ase me ma me na wo hɔ ɔno nso no ebi ni hɔ ise wasan ye pani kra yɛ den aka wanko school mama school me call ye do ba bi na me jae because ya be ka so ko school bra be diska wo ba du fie no na mo kwa fom iti ani kan bia ni ho no ma odi ko school ena obi anso amoa wanfo wanto adwuma mu mama obi amoa mi o nti wa na at the age of 15 we started ball wo bra wo te wo ho anase wo na wo no obi na tie me nkuna me wo me ho no nti efiri ase me wo ho nyina still la me na me ye da me hwe me de du ba bi na me ne me ko peda me han na me papa bi ndi nti me te me ho ne de na me timi me a me kodi pa ne ade ena me de ahwehwe me ho a me timi ko nkran ko ye adwuma na masad ba saa na me de ya brabo na besi bra me de akosi opale a no so de we ya di mi ya se kura de abro nsu yi wo hia opare na wa wo dada na mama na me wo da me nya kola bi wo ngoda akola bi ani ho ti wo first akoda wo no opare wo ye ena edi wani saa no mama akola ba ko po se wadi mfie san onya 2.5 years oba na bema opare chu ne din mama wa ohun akware da mpo no wato ne din briban ena wo ya wo pare efre wo hunu se ho aye fe wo ho akyene wo fre wo a no opese wo san ba ho no mama minya akola ne nya afe ne fa a okọ 2 years mu ho no me wo no ma one day o san ba me ho me wo he fa na me se me wo ba bia me wo na ene oba onim ho se na be ho na mte na o de ba ho no onim ho oba ampampa me nsa agro na odi mama one day me wo ho no ma no na bag bo na chi a wa yire ne niam gu ma o san ba tana me so asan ba nya me bia mu na me se jimifuo o san ba bia o ba so kra o san de niam abo wa chi san ne kwan no ho mama na nu me fie mpo na mama ne kata ma na da so me ne ye bi wo kwan no ke ka ma adwen kire ne pa me buro ne nua nyina kan se me dua anya ne hwe mama na satama opare oba no na akra na nya 2 years ene ya chire wonya 1.5 years ko 2 years ko 2 years me pa chi wo na sabre no sika san na no wo de san di akra no a wo san nya ho kwan se wo san frew no wa bo fie no no wa ba beda mama one cd be ma wo ko Salome wo hyehyɛ ne niam agu bag mbo na chi se sukuu ni se obedi efebra me wo ekra one cd kura o ma me bio me nkwa o bra me da hwa akola wo ya wodu se wo no ma na so na ye operation mama CS operation CS na why na betu ya ho ka na ye bi yi mama nyame na hu mi mobbo nka me ka ho ene san obi na hu mi mobbo ena otu ya me ka ma me wabrochire nipa no kura mi mfa mani hu ni da besi enne nti ye de na otimi hia woka mama me wo honum ma me da honum Kofodia Central Hospital o wo na nya 3 days a ohun atowo ohun towo ye yi ofin pa so nti ye yi mi fin pa no sesa na me ba no so ni ahode nti no mo de na koto light ase nti no me te hono mo wande te seda me te hoye ana na asini bi me kwa wo ekura na me hu ni da madam ni wura hono ma na ni bo me ni ma na de ne bag ko si ho no ba me no be bisa me se te se na me se ye no bisa se ade ye yi mi ana na me se ye yi mi nso ye yi mi ba no no bisa se watua woka na me se madam ntua ye mpo no se no se oba okoba na phone tua na so na me say me kura de mani na hwe mama me wo hono ma na madam ya san aba o se ma onpa ebo mu nya de no bi wa brochire so betua wo kana ma no wa kofie na me say minim se agro na madam ya ko no oba na okọ no oba asa agro sisi na discover chere mo ni phone so 1000 Ghana 1000 Ghana o se ni anti wa brochire Akoma FM 87.9 oh otisima wo ayi mi ame nko ofie no aha no
ɛne etua ma wo make 1,000 cedis wo mreko akɔ pare ɛne nam ho na wɔde bɛma ne bɛma sign ne nantem no wɔde sama wo ho ana wo pare eti ɛwɔ akyire sɛ bi a ɛnyɛ ne ba ne akɔda no ana sɛ bi a na wodi agobɔne bi wɔ baabi a wonya ho mpopoye mama ntisa etisa mpo anka nya me ya ye bibi sampo ma me hu po na oye we ya anga nya me ya da mama me se wan ka hwe da o chese de wi asase no kura no o si ye ya o de ho ahwa pa me kura ma me nya gidie bi eye da e woni mu o asase ni mpo na nka oye bibi ma me hu se anakwa onya de ya onye a ka me kura me go yigu pemba bi tenan eh why yin so anti waguda mama me yin bi ngu na se de wo se ka na sempro yi say me ka ko yigu ma me pe wo ka na sempro yi de asha ye de ade a wota ayo mama san abeba me so de mama wanya saa mama hu o agege mi ama ekodu ba bi a sama na yere ne ba mruka no manya fomanta be 2 weeks bi da so na se won so wo hia ne ya nche na anyem ye anche na menyem yo wo wunim ne ba me mama menyem wunim ne papa wunim ne busu ya ne wunim ba bi ofre dabi na busu ya fie wunim obi a ene wa ma wunim ne bibia so ankasa da mama wa ma wunim ne busu ya ne bi kasa da menyem na ne sister ba mu menyem mu hono ono kra ne sister ena ba ne sister so yesof ba bi o wankran ono kwa me fa mani hu ni da phone so ena me ne kasa no kacha ne se menyem o na me yale na ne sister no so kra hono kra na o se nko kacha me se me nua no wo yele eti me ne sister ne kasa du ba bi na se na ne sister no so ba kacha me se na ba ma na me ne nyem no menim so wo yele ana na me se ei menim o nya se de wo pare ya zensity enti wo gidi se ne sister po no ma wo ne kasa ya mama me se ne sister ono na se se ne sister o akra madam ne me kasa me wo ye ya madam nso ne me kasa me ba be show se ne na sister ba be hwe me deamenim e bia na danfo ba bia na se ayi na danfo ba ma mpere bi kra na o ka se won hyeda enye no se ne nua no won ne won kasa na won ne tena ba aboso me sen ansa na wo onyensi ama no mama be telemant boso me yensa chikon na se na sabra ne 3 months no na what ne so meboa pacho sata na mentene enye na wo ma wo frege so ko ye tamu na menyem ya na mentene menyem wie na meko onyim wie na akọ oh okay I see na sabra ni mu no 3 months no woni na ani nkomo wo pare wa woni sei no minim ubusuani minim wo anwan na wo me ye nko eno no na wo de pemo no mama menyem yem ho na me ka cha ne senti se menya nyima wi a o ma ye nko ma me ona so ye nko na ne ma me kra wo asamanka se kro bi wo efre no ma me dede o se ho na ne ma me mo wo enti menya abedru ha wi die me ntwan kakra na o de me beko wanyima wi no mum ani o de me ko chia ne ma me ne papa na me see you eno o de ko ye mama wa fa man kom ho a so de me beko so fa me nko Akoma FM 87.9 Kumasi eye basa na me fi ho no mko ye na won so ono so anka nche so na wanka nche ne se wo maame wo papa ni ho aka wo maame nti na dama oma mo nko na onko chia wo maame na se bibi ni a ye hunu so wa ba fie mama me de be apale anu ye de mama me say me ka wo ni na de ya ka de o kan bi kire wo wo ka na no wada ne ka bi kire me mama me ka wo ni na apale ka dem so me nya botsela no mwa no ho no nkuta sika kakra nsa ono de waka so be wale me de no be wale me mama obewara na ni ade na wantwe ama na ama wo sana wo bai sete mama you see there will be a nice girl what did you say mama 24 years 24 years fe wo be shokra na chese wo be hunu opare sa na wote describe na kire me mama obi a o tuntum ni mu yedu o wakakra osonwa ne ma ne pani bia nti hu ya na hu se we de wa ye me spec e na wutudi na chi se de mo keka no adwuma ba na se wo yo opale na nkasa de si apa de Akoma FM na first no first no so ne MPB na nam ne MPB kura ne asem ya je se e me wanwa yi o so ne MPB na nam afa ono ankasa so ye adwuma bi won to so mo ye fish waka kwa ayi wone wan na yes fish pond mama o so oni owo group bi a owo boys a oni omo ye
aso no na ye adwuma ono pese otem so na ye adwuma wura to no wo boys a oni omo ye sa fish pond oka constituency kura no a ayi ne MP no a wotwi no mama no wan kan kire me say na ne nke benya na ka ya frɛ no na nka yatumi allocate no because ekwan ya wode ye fa so ano oden waprim na kuma pa oye nipa bonfo na woni be ma atena 3 months ansa wonyam ni foni kura wo ni bi adan mama meni ne ho hwe enti woni na ntwamfoni mama satana me wo touch na sanga me se ni onu nti maton me touch krampo ada na aton mama aduane kwa nya bi ni woni akwada no meni akwala no maton ise ye yam bia me yusu me ni hwe me touch bo de me ton me ye de aduane di me ho de amenya bi se me touch no ho mpo di ya nka metime nya se me ni touch mpo bi na makonya no ho bi wo so meba ya be friend your sister na ye be and then sister so ye be me yere no so ya friend yere no na ye hunu ni ono so be ka dia kire obaba amen mama man wakra ba ya enda eye tonchi edu papa no ane fame kwa me da so obapa etifo ene achefo kontonchi asoye na sabe me do ewe kontonchi herbal center yaye ememme dro papa ye freni tonchi herbal capsules edroi ebo adwuma ankasa enu nti so ye bema na se o hweme na se wo de wo se wo mema sam akofom na wo de wo di atini ya me se koto tonchi herbal capsules ni ebi me no wo tonchia menim de edro wi etumi eye bema bi a wo tie mi a ose ne mema sam ese ni trase ose owo dwunso mu hawo obi won mo kogina wonom se odwunso a ogina wonom che ankasa yawo e na onamu yawo ni nyina echi ne nso a ni ntimu efemfem no dwunso ne nso nye ni nyina na ebeba obedwunso ketua bi obewi o tinkasa dwunso eta na yase menua bema papa me wofa me kunu bi a wotie me mesrew se wo dwunso mu hawo wo tinkasa dwunso eta wa yase wo kogina dwunso nso a ema wo tena ase ana dwunso no ena mo sre ho debi ada dwunso age wo ho eno nti wontimi empie enko baabi a ene die mu edura make am for edi amount eye tonchi herbal capsules tonchi ememme kuramu se twitwe emai monto na modofo no ennom no monyemu 3 points menua basa wodofo esinitirasia enye ni chibuo enye ntokwa de obeye ne se onso bekwa koto edre freni tonchi herbal capsules edi amano be ma ne betimi abasa na dwuma wo ye ne bebrebe nti wonti tonchi herbal capsules enka obi nso on must media dro de mempe medofo wei eye bibidro wei habama ye die mo ye nubne ya na doctor twediampo edi nimde adom no esia ho ade wakeka habama nubna nuahini abomu na ode aye ndura ye freni tonchi herbal capsules eno ti bema wase opese wogina ne naso bema oso wodwunso mu hawo ne dwunso asem nti ontimi empie enko baabia ontimi entna kamu otna kamu a na abufuo aba kakra bia na mpacho wunyina ma minsi na menwonso driver mpacho wunyina ma minsi na menwonso eba ne saa na de abufuo abre passengers no sa wo sa ohaw na me no wo tonchia koto tonchi herbal capsules enom tonchi herbal capsules ebebo aye odwunso semu ye ede amount ebebo amahode aba odwunso semu sa wo ye be ma na sa odwunso sem enkoye wo ye be ma na sa o prostate no emu ebie wo wono ma wo te sharp pains e wo sisi echia mesrew edro wasa wonom eye tonchi herbal capsules me patroti edi ni ye emame eye tonchi herbal capsules tonchi emema se eye tatashe minua bema wotie me wada roma kope tonchi herbal capsules ni bi enom bema debi adam betan ma mitufu se tedi mpaso agro sa me kasa bema enter any mpaso agro na me kire se awose wunya wo ho den efi empaso agro obi bebusa se na sex ne kra no ede ade na eyema mema medofo sex boost immune system sex ebwama o pressure me pacho eye normal sex ebwama o blood pressure me pacho eba normal o eyi free blood pressure mu sex ebwaw ema ahodensam eba wo mu medofo
obi a wɔse ɛna wɔntumi ɛna no sɛ wotɛ di mpa so agorɔ ɛboawo ɛma wo nanso ɛkɔ yie ankasa medɔfo pa mekamfo aduru efiri ni tonchi herbal capsules ɛde ama ɛmɛɛmɛ nyinaa gyegye me na mete ya no ɛmɛɛmɛ nyinaa mpena ɛmɛɛmɛ nyinaa yere dɔfo yi me di mɛɛma asɛm ama wo mu me kyerɛ do pa ɛbɛboa ama mɛɛma ɔmo mɛɛma asɛm agyina brane bɛɛma bi wɔ hɔ no ma ɛnsansan bɛgu ne bɛɛma yi ho ɔposa amafoa ɛna ɛfɔn afei ne ntɔhwe no nso a ɛhaw aba ho obi wɔ no ɔse bibi besi ne ntɔhwe ne ho a ɛnyɛ nyame a kwahwɛ ne ntɔhwe no kwahwɛ nkefiri hɔ no ɛno nti mɛsɛ bɛɛma bi a wɔtie me sɛ ɔhaw aba ho ntɔhwe wo hɔ no ma wofili yɛ obi ɛwɔ mu mesrɛ ɛduru a mekamfo ɛde ama wo ɛyɛ tonchi herbal capsules afei ntɔhwe mu aba no ebitumi aba sɛ nsuo no mepakyɛw emu ayɛ ha sɛ wo nsuo mu ayɛ ha emwa bɛɛma tadi mpa so agorɔ sɛde bɛyɛ nsuo no ebi bɛfiri ho akɔ na wasan so enya ɛmo aba bɛhyɛ anan the more na wodi mpa so agorɔ na nsuo no firi ho foforɔ bɛhyɛ anan na wa ho ɔden sam ɛkɔ so de ɔso ɔpɛ sɛ onyini kyɛ de ɔpɛ sɛ ɔbɔ ne prostate ho ɛban de ɔpɛ sɛ ahoɔden ɛba ne prostate mu no me patro ɔnom ɛdura yɛ fɛ ne tonchi herbal capsules me papa bi ɔnom ne ne yere nɛteɛ enyini nti o bibi anya na kɔnɔ da papa mesrew o prostate enti no wo de taane maame enye du dadu kakra munye mpa so agro ne kakra de mo betimi aye bia no aye de ehia ne se wo hu nsuo besane apia ba abonten se de be ya foforo ebeba wo de bo prostate no ho eban ene ye papa no bebre prostate ekun wo mo se obusa health workers anase doctor bia obeka sure se e de prostate enku mema kra e betimi eku mema be 10 prostate enu nti mesre be menna e mema mu hia ye mo so ye bo ye tie mema mro ye mema e na eba ye nkase mamro e ma de ye dede be ma de ne ye adepa enu nti mesre mema se mo prostate no me pacho mo mani hia mo monom edre fe ne tonchi herbal capsules obi beka se e hefa na menya bi ato fo ni trim e wo pharmacy shop Asempa pharmacy ye wo edum PZ baby a yenua mema ne ton phones no woduro na obusa Asempa pharmacy akrakra be chew ebo ne nso de eda form Poma Herbal e wo gate 4 Rock Pillar Herbal e wo Kewo opposite Abraham bookshop Herbal e wo Aprepo junction Santase taxi nkonom no okwa ubenya tonchi e capsules ne bi aho so wa akra furniture e wo Okanshi drug lane Tenated Herbal ewo ho na naboache enso ewo ho okwa ubenya tonchi herbal capsules ni bi ato owo go so afo ni trium ewo May drug store anana nanom FM Mem Rita Herbal anase Holiness Chemical owo baby ani a Grace Pharmacy ewo ho nom Raphael ebibidrofie enso ewo ho Sunyane Cap Herbal ewo ho Brekum Chris FM ye kase ye bobo baby abenya bi ato na ebre no ebeko enu ntimede number no etudwa for your doctor me wo krobe we so say e hemfa na menya bi ato me patro doctor number no 0553 51 11 59 0553 51 11 59 me patro so wa kran so afre number 0248 85 00 81 0248 85 00 81 Minua bema wutie me say ma o mema sem ho ehia ma wo dwonso sem ehia enjunso e wo yaw mu obi won ma badwunso bewie na moja edi achiwe enya asempa edi ma o mema sem obi no oba di mpa so agra oti yaw e wo ne bema mu enya asempa edi ma o mema sem mesro me kan fotonchi herbal capsules edi amaw ena afei ade ba kwa eya ne se wo take mu na wo pentema ko baabi wo di anije na ko baabi na car no driver no be ka cho se ne tire pai anasa wo botrotro e wo kwan mu yempe enu nti ye fa dropping de adru baabi a yepe enu nti menua bema sa wo ye sope obo ania no wagye mu a de me ka akosia no me patwa me kanfo adru a ye fa ni tonchi herbal capsules e de amaw obobo adwuma te se machine di twa brocks sei panyan wo sisim ba ye den e te se bareka se ntachara mesrew adru a wo hia e ye tonchi herbal capsules en chachara But guess if one chatter, the Gina Sophia was the Toby. Say, Nekura was say poti, mighty power. And it's a mess, men, I say, or Mamma who did some and costro
frɛ yɛ number ne san sɛ mebrɛ no aso na ne yɛn twetwe nkɔmmɔ ɛyɛ 0553 51 11 59 wowɔ akra no afrɛ 0248 85 00 81 menim deɛ duro wɔtumi yɛ nti mesɛ me no wɔ tonkyia kɔtɔ nom ne fa adanseɛ ɛbra yɛde obi bra so so ɔgye brɛde ɔntie yɛ no ɔsan so ɛhwɛ yɛ yɛ asɛm no yɛfo o mɛnyɛ ne tiefoɔ nko a dasɛ nɛ ɛbɛsan so ahyia meda wase papa medɔfo aha ɛyɛ akoma yi te 7.9 FM na afei onua TV akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno na wɔhwɛ na wɔtie no na me nua ba ɛyɛ Felicia menu ɛna edi nkɔmɔ na ɔkɔkɔfa bɛrima yɛfrɛ no ɔpare ɔpare ɛne na anyinsa yi awo bɛrima yi gye wɔn wɔkɔduo n'akyiri mfuturo ɔkɔ hwehwɛ ne baabi a wɔ hu no sɛ akoda yi frɛdeɛ bɛduru sɛsɛi menyi ni mpokora sɛ fili ɔpareɛ ɛnani kɔhyɛ yɛ hunu ba ne da kasagu fidie ni mame ohu kafra ohu ne da ɔpare maame yɛfrɛ ne sɛn mama minnim ne din yankɔ hɔ no wɔnya amfama nkɔ no nti wɔn mi sɛ wɔ maame na ɔpapa nso din wɔne wo wɔ maame ni nkɔmmɔ wo w'anim a wote sɛ wɔbɔ din bi ada ai ɛbɛyiri o wɔn mi sɛ wɔ maame din wonim wɔ papa din wonim ne busuani biara din k'o pare no ankasa nso a wose wɔn so na sister no Christa no ebesi dan ne wɔn hu ne sɛ wɔn no kora no ne bibi no wochi no ne busuani ama hɔ ɔmo ama ne yere no ne ɔpare ne namfofo no ɔne ɔmo yɛ adwuma ne ade na ne ba hɔ no na ne nua no mo de ɔmo yɛ so mbeba no ɛhɔ na yeyi ne nti ɔmo amba enti satam a wuhia no yi na ɔpare kora no de di nkan kora no nhia mu ankasa ba yɛ ne nye wo fie na kɔɔ so na wonim ne busuani bia na ko bewu tɔ wo da mu ade akyiye ɛne ɔpare ewu da wo da mu nti nka hwan ɛna wo kɔfrɛ no ɛna me gye yɛ sɛ sabre no kra na ɔba wo no ya wo bɛda yɛ ma ade akyi wo ɛyɛ na sabre no ɔne wo ne Esther no mpo ne nkɔmɔ good tinka bibi bɛto no da mu wa sister hwan na nka wo frɛ no sese enfie se yankasa na wo bosumi se na se enfie se yankasa na wo ne opare wo ne nutu anamo sisi ara me fa se ba 3.5 year mu da bi o 3.5 na dia wo ne wo ye mu kan ho na making wo da bi wo ye nka ho mo ntam tete ye ne bra wo di free ho kɔ ye no wo di free ne nche kɔ ye se free ho na mo relationship no emute ye enti ade papa be pa na obetumi akai se wo no opare se wo ne netena afimpo ana bosome na ya na bosome numu a wo betumi akasa ade we na opare ye ma me zabro no tin so no hwe la isika semu wo no de emu ho ne de no ye oye ne sen oye mpo oye ne sen oba aduane ebedi ni ade de no de ma want to me yes abra crab 3 months yansa wonyimu yi wo pare 20 minutes wo pare ni komo se be me na se wo hu me no ahokyere wo ho me nya adwuma enu nti wo de ma me dwetre be se 1005 bi na me fan start adwuma e fan support o san komo we nyina anya ade a wo ne wo pare di ye mama o ka o si o nya botre na wonu mi se afa na adwuma no ye start afa do so ko first cavete omo be twa dam foforo de fish pond abe insam beble itri yeso wan kan che wo so omu kwa kotupo e de afiri nkran e de abakumase abaye fish pond baba insam no beble ti se wasina no de nam opale nyambe twa ne kan so enti wanya enti red flag bia show na che wo say akwanya kwa wo betimi ni na tena bobra because I just phantom I can't understand me say do you have that from mama do you know what tata na me ka banku kura poton be ho na me hu mama ukodi dwa no wadi wachi ebu okọ no niam abeto nya no watu aka mama baka se ni papa bi na ukodi dwa wontu aka ne wono na benu aduane ade ama na se na do pipiripie bu eji ukodi dwa nyo na betu aka na hwan na entua
Emi se kotie no a mimi hu se kotie no na eyi se esuo se anunsu ede o wasre 87.9 Kumasi. Wasre ya Mama who ha no a na mo pe ara wasre na misiri no mama mo ensa no se ya wo madum no idea enyanjo se enyanjo ene me fun mama mama ara wasre na misiri no baba just aya me nwanwo man mu bi no be ma de se woni no shabrabo no ase no obeboa wo a wo behu no o Akoma FM. wo behu no o 87.9 Kumasi. me kra me nya sa fu baby kra me de misia no yi de bia me ka me de misia no yi enye me kra no me tire no me papa kuro mu o because me anga sansa abre no na me just many abre kra no just me nya ma dweno kra so obi fa kawa bi kra me se me be se many abre me wiase a me ba ye no next why you serious unti na de oh papa you no is soja ni hey na de na mo ye me yi ebe ye yi we dia no ade ayi sme ya de yi mo pepe bi ama me da ne buru Akoma FM 87.9. Suwa hunu eno ne so woni ye petrol fa ho nyina nti wo de ehfa no omo wona ye duru ho a makofa oje akobon ho ba se wo boa de me hu ya ne se wakono woni me maame ne papa akotwa foni ndi abeto sabre Facebook my future in-law because hunu Facebook so akoye ko na ni abre man kire ne ho enso hwe na chese wo hunu se ni bra wom obeboa wo na chese kura nothing from so de why bi say woni ni foni e de hwehwa no woni baby a wote sese na baby a no wote woni ne tie no wakoho mama wato afie ho so won se bi ositi isi pa de mi se den ye se otikuro no mu de ba mi se den nim se bi a ha note kama kwakoja akra no kwesi wo na makọ madwane akombe ukoja wo ba na si ho mama ebra ne do so dodo ukoja akra na si ho wo pari ayira ya hwehwe no opari ayiro ya hwehwe no opari ye wa yiro ya hwehwe no opari ye wo ye ni mu odu wo ye tuntum ye ni picture wanje biye ne hwene so ana ne hwene te sai ni ina this obi be hu no ba asoman kase obi a wo hwe mi bia wo drive MP obo wale MP bia on drive MP bia ma ko so uji ye so wose na no wo MP ne de kai ma no ma ne ekoye ni yie boys no wako han boys no se wakoji na dafo so ka boys no so un se do city we na ne ho efe pa hwe ne na ne ho efe pa enti se de obeya obekwa akose wo nko a de ahanmu no onye nwura wo ne ho nton enti obetimi akwaji obi ka obekwa akohan ne one day de abebo preman wo ho agi wo bi bag akwaji wo bi shoe agi wo bi suit aka ho address ne ho uhu na mese uhu na ne sunsu mato so se sim we dey menya be ma what was it oh kire sasa uhu na was eh we dey me so be ma na menya nuoi e ma so ne ka ya ye ne fine na be ma kama sa atimu o wawu eno anu wawie wache no eno o ne no a wo de he se team na no kra no we kra de ni 3 ye wan fo na ngoda hotel mpo bebre hotel nko a ntu onim na chi ni na nim ni ne ba bia sese ya na wo ye honho eya e ma na bre mi bibi say eya e ma na bre sese wo na kra yita wo kwa wata enkra ni so a ye ni mo papa hwe wo ma so de cheke huro ne ba na so de mama wa ma wo de yen me hometi o wo so ma broken heart papa akola no amisi se kwa me hometi mama woko school onko school mama me nyi ska kra fa no nkotu e mema so de edidie woman Me- be nkunto miensa obedi nkura mema no papa to mo no se bi I know 50% no monye mama me se me opale no Omo me se tiri- me kwa jane
Meko Genesis wo mama. Uko Genesis hene. Na waba oba tan no waba abeda. Mama, me weja akwala no. Sister, me ka bi possible so de agina ho. Se me nsenya wo hwene so wo ba bia wosie no a. Fa wo. Se wo me paache wo. Akra no wote ne ba bi. Wan da kwa fa ne ba ye. Sister paache wo se o. Ya wo kwa akojai wo ba no dia kwa akosi asa mankese kurom na wagya ne ho mu si magede mu no na akra no wagina bonku na nifa me paache wo na wagina heaven gate tie mu fa se frisia no opare mu mefa me o mefa me ene ono atu be hye wo yam me paache wo agudie ya mommo ni ana ho ya kan ya no omo nti ase ba no hwe bia obi ka enamo asemu ye holy me pato si enye holy ya akuatie bia ne ya ye bia mo aye ye ya ka kire wo ya ka kire wo bia ya ye bia mo aye akoye ni enye ye de amo ye ti ya ka kire wo se won so benko ye bi enti wo aso ahwe enti de ye ka no enye se ye virgin fo yo ene ya hemu ye nko ho ya kokoda ni ya hunda bran ya wo wura hoi on fa hwe mraw ene ye ka ti miss akra de de se wo ko janu si ho eye me abechew aban da beche na tumu me akoche frisia atum ade na mo be ma akra de na be ye ne ya wo sra mo what bread ye wa bre but you can't go enjoy the akra ni si ho na wo ma emafie na ka betimi adidi ada sister jai wa baso yo ye be friend na yire no na Esther no de ne number man ni ya friend Esther no na project bi da ye ne muntimu de momra ne enka ho asem kakra na fe ye friend Esther ene ne ma me di no onim papa di onim be ma ne kurom abra wonim obi anti agese ye bisa enti twan ya ketewa bi na fe ye besen ya baso na ye mfrefre wo mo ba sa bre de abedwafo metrans kakra ne enko umodie no eso na fe ye kwaje interview no eba na fe ya bana papa emebo mpa ye na emma wonom ena de standing innovation na chese na de me gina ho because umu mame ewo line na so na emu ayeden until this time round the dear ebia bi ye konu bia bi madawroma kwan bia so a wo befa so ama yensa akesika no yanko enya wo ni obi a na emum no eya akra ne life ene ye save mame kwa homa ne so hello mama mame na ete say mama me hunyo ya da nyame ase ne hunya kura akola ne hunya kura sa de ba cha akola no ko anya ni mame ne hunya chire me chire me mu ade na ekoso wa ye dan wo hene esi mama at the hospital we do akola na din se mo me yahwe ni na me din kade ni ko do hospital ho omo hwe no mo sa je ambulance be fa no ko ko le bu ho no ambulance be do ya price obo mama mi ni sika ni di aya de akola ni be ko na no woni ze ne go ambulance ne di ko mama ma ni sika ni di ni akola nda ko da hospital ho no ese de mo de ni hu ya menye Akoma FM 87.9 Kumasi. Hey asemo ti da be na mode no ekokoto hospital me pa cha okani nyina na fu ade srade ene ade eto enye me enye wo na se de wusi so no kwa ye frewo a in fact ya na ahomete na sika ne so drosso say otumi didi kakra ne na yem ne home because only na do say ya no enye ontimi didi na sunu wa susa na no Saturday no ye bedru ye na de wo si ya na me di me kade ne ko hospital so doctor mention na is akola ni you am power show no say sa ya na for number this is na sunra no me scan no he na mo je ne to mo bonus yo bia izo no kwa mama enkopo
Njani shiye niye na doctor ni jana just for ambulance. Na ambulance ni fire ko. Enko mama, nti ni enko. Akola na ye mbe na da nti onti ni nti opo. Ediane enko nti enko na akola ni da ho. Ye for ambulance will be due ya. Omo ko mo 55 million. 55 no ko fa no he. Hospital crack akwa ni nti ya wa haye. Na ka ambulance ka. Nyabi sisi mekasha na dawa wote nyabi po kumisrati kwa msrabu nyabi na yeye ndio true ya ndio gaji kuri kutanyuni ya kuri jamaa ndio jana yeye mtu na basi yeye sada phone ni baba mimi naweza kula ndio srabu Hando masoko kakwa mama mzee sasa nimekia. Basi nini na masrena wajia kula na kwa ayosha nikakraka. Hiyo ni kwa bin kopo. Ya dahokwa. Ni stress ni kwa mimi. So ya tete so sanso a. Emwa ebeye den se ye benya ni nyina so abomu na yetumi de ayi afri ho. Mate se obi so wa kire no ye ono ana. Mama nisini esu kwa mama mechoka sinia besisa kwa diano kwa mitu mamie diano kwa koloni nidi na me bata ni kwa mwezi ni atome esu kwa dosu Akoma FM 87.9 Kumasi. Mama dauro ma ye koto sremu sira yefu obebi na mama sira yefu sa de we chocolate kwa nya ko po hata suru ni mu o etne ko sira mama ko lai kama kumma ni mu be ye bo sira do fu Mimi bambo bojana ya kule kufadhili ni yule na gaji kutajia ni yale na yeye mtu kwa kuduba kama mtu ni kuja kutamini sasa hiyo Mungu mwana Mungu akola imani watu na kule kibaba ya nyankwa mimi ndio baya mawo msiramo Eyasem okay what the bomodia na ehwe ne maye na ene ye mfabre no aka ne nya ne ye betumi bia nti ye pon pepepa mesa ya frɛ why na mama mesra mo sra do fo mama why sra mo sra fo mama na mimi ya wense ni hu ne menye sra mo ne tie fo ga se bia me ka se ne ndu mo ni mama sra mo ne mo ka sa mama e bia wodi ye be tie wodi a che me de sra mo sra na me pesa wodi wo krom kasa nso wodi kasa kire ye nuanom nkramofo ye nim se wonom ne adoye de wo mo ya de wo adoye ho nti fa kasa e kire wonom mame wade srede no Hello 87.9 Kumasi. Hello. Yes, mommy. Papa, mama. What to say? I'm not more. Son, I cry no, the situation is it. I am married. No, Doctor Mondi, actually. Bring up a son that a child ramen, so a crammer. A musab or more boat a crack. Mammy, Fawu Krum Kasa chair at here for mammy. Akoma 87.9. Salam alaikum, Jama. We brought never gone around the quay. We drank a phone in the bani, not been a door. We were down racing jar. Amiga, the muscle and gato, Kara, Ima, Amiga, the Mokuchi, go tardy. So I will talk. I think I could tell no go tardy. Babu go tardy, no, Rocky time, we sing that. You say, well, this is a down wire in the way.
amiga nana ntiade so no go kato aganda gadi ko tia go to kwara da dala so tamo kan ti kan go to ato na no re sanno so ate gadi go ga ngara amiga yana so aganda gadi jarmai go ga ngare ai jarmani ai babu zarma mai namu daidai ne sai dai ga ngare amiga da maso go ka to ke kiya kara am jama'a amiga to nan go kan isi shin su hin nuru san ne gabu nuru ki ne ta mu mutum nuru kenan kwali bu doctor na go ga ngara amiga da maso do operation ta moto amma nuru mutum don biyu na hin operation ta ma nuru ki go bita ibe ime ndujina igo kwale bumo igo ga nware amiga za maso aganda tegadi andaga ba amiga mate ma me fesi wa ma me na yemre mu na fe yemeye ne ya ye betimi bia badam ye besa ya fe mate mama besa ya fe ne ahwe stadium no city si ewia mpasha mate okay me da se nti ahaye Akoma 87.9 FM na fe Onua TV evangelist ansana ye best start here Mr. Wada makacho se wo de ba bo modia na fabre bia bi wo de fabra se acho ani bre se nyame enye wo bia na mom no eye akoda no ene ye save ne life de minim ne se ye save akoda ne life nti no mom wa ye se be ya sabre ye betimi a save little umu ye betumi a save ne life papa mama ma yentwa ye hombre sima na ye ba wa bompa ye e de ama okay see ana ye kam we hu say mama mpacho ready Akoma FM 87.9 Kumasi. Asenka obehwe me ne ade so still se me yehwe enye mentene nka chire mi mu ena no se de wo si chire mi mu nya no na chire mu mame ye ne abri o ba bia wo firi ba ye me chese me ha na abranche ya so de ana wokọ ya no wa bekulu mama debi wa bekulu mama debi o wo bia kulu me friend mpo Akoma FM 87.9 on frel mpacho debi okay and ye said ye ena no wo sika asem no a bomodi ane ka ni na kire yen mama mpacho na me obu nsu janshi eho na mete ena me chi abrante bi efe no pare ena odi opasem tu nanim na ye se yentina enti nkomode diem na mbisa ne se oni yire ana onware okacha me se onware da na ne yire a odi kan ware no awareje ya ba ama one na wo baako ama oba ne de na court ama waje ne fie de agya no kwan enti sisi ade oto ho ne de oni yire bia e wo na bra bom bi Akoma FM 87.9 Kumasi. ena ye sha se ye nante enti no nante mu ho na me baabi a me wo no me ya me kwa na mte ama ha me dan dada enti na oba me ho ena na me so me ye da me kɔ no ho no enti no emu ho no manche be buso me miensa mu ho na me de hu se nyinsa ye den aba ena me bɔ na mane se opare se na asi no se oh ena ya sempa nti asha se no kura ma miska ma me kɔ hospital ekotwa scan e de be kire no no se we ya sempa ena yo se okɔ ne mo mo be frɛ me na me see you nti okɔ ye na chi no ena ofrɛ me na me yare ena me frɛ ne se me ho mfa me no se saade a me mmra ba bi ɔwɔ no na me nkwa me te ha no ma me ntimi nhwɛ me ho ena me see you ena me sisa me niama nyina kakra me wo oni hwe wo honom nti no me kwa me oni hwe ne san mama mpacho ba bi a me kwa wasama nka si ho ne de me bra dem ho na me niama bi an hyɛ ni ho ase oba wo ha oba timi aye de ayusi nti me kɔ no me de akoma pa na aye de ekɔ ene anije na ne me fa me silver kakra ne me fridge ba ko ka me ho ena me ye de me tu ka mu na me kɔye mama me kɔye ye wo ho bibia nsi ye Akoma FM 87.9 afa ye wo no ma be 2 weeks ko 3 weeks ye wo ho no ma one day me hwa
me ye me koye me si me ye so bolo aton se na be ya me nya sika kakra de de atoto me ho ne ama eti ma ye so bolo yi bia me ti school mu honum a me ton me te honum a me nhwa oba bi na api a obey oba bi na api a oye den obey no kita abayewa bi ekita ne nsa eti me hwa abayewa na anim no me yam hye me eti me yam hye me me hwa akora no so se be ma na me ne te no ba sister na nkasa me e no san me ho no ko nti okoye no kwatena me fiero ane nchen enti o ma na fiero ane so ma be frɛ me se me mbra me koya asa na sister ne be da no ho di a kyerɛ me se oye be ma na me ne te dem ho no ne yire awawale no a one ne tie buri ena ono be ma na free buri ho no ma betena saman kase eye adwuma na esa sam na abɔ me so me yima no bia anya den enya yie ena mbisa ne se eti me yedi mantimi ankasa biom bompa yesra won mo Akoma FM ye bompa ye awurade se ya na wo kan se wo ma enye se wona wo su ye ne wo mu nsu o ma bi firi o makoma mu ton ena ebu abefra asabere wo do wo ni nkwankwanta de ya kan se onyame a won sam na nhira wo fa nhira gu mai so mi wura ma won sa no adwuma enye yie de wa yi bi dada de wa body tirimu posa fe na obeyie nyame a wo bie kwanto ba bie kwanda na wo de siria hya wo ma no bresem na rade yesa ma wo mai mame kwan bia be fa so ahyira wo ma ama wo so ani je wie wo peyo rade de yesere se e masa de we bi nto wo mu da de wo ma ya ma bofra we nti de afa na wo ba be yenso rade fasad enhyira ito na brabo so fa bi to ne maso maye when rade ni agye nkwa Yesu Kristo di mo ene yabɔ mpaye amen me da say eye Akoma 87.9 FM na fe Onua TV adawroma yegusu ada ya hwe wanim yese wo de wo sande ya yafa wodi eka ho ni sika wo de ba ye no wo de ka ho a ye behwe na yabo ede ama na bibia atumi aye kama wo sande ya na wodi mi se obi openitin obi onso ompenidin ye body na atumi ahye nkran na chese obi nso atumi ede ne de aban to sande ya na wo sande wo message no na wo de aba 0533 487726 0533487726 0533487726 with the message in ba na ya kan di ama was 0530507849 0530507849 100 cities what say mama nenka what say o mama enka umu ena what nenka so no susu e wa chire no badawroma eye wo ba mesraw eye wo ba enka ye ba ye ne sede ye ya enye ye nyi obi na emum no eye akora ne nkwa badawroma akora bi fa ya umu yaw na wo fam no eni so no nanka efam enye se akora ne fam nti yesraw wo kakra bi enso yese ne wo de nipa 100 obi ama ye nipa 100 cities na one wo 200 300 ene one aka nso e de wono de aka ho e de ama ye ma ye twa ye homra sisi aye ba ye beba so sisi ana ye kam wo nu se wi ase no me ma bia didi mi no papa fana na ade sanso na de bia me ka se nhwehwe mu kra me ye hunu sa wade ne mpratwe dodo na enkoso na dodo na ye mema omommode wo mpem no wo no ma ware ene wo mpratwe enye de kra wa anajo onya de obotom so nye na after say internet se o kabo mu a ensempi na emom no se emma no me mfa ne se obotom enye na anajo de no ana se wa ya so nan na toso mi ensa na de ya wa mahwe wo fi kura no bibia no no enti agbozo Herbal clinic to yensa fra se wo this kind of problems here abosu bi erectile problems nko na onya de wo mpemu a the only place I will ban agbozo Herbal clinic agbozo Herbal your branches na yensa Obankran ye wo honom Kumase hanom ye wa ha ena tema ye wo community 25 Savannah Junction pe ene ye wo oba Kumase hanom ye wo dichem so main 5 old insurance junction heyara. And it's away a Ghana ni we a Ghana bema na ewiabre o hwe me na wonim se o face sexual challenges e wo life mo ana se
namu agudie no enhye da anye papa ma wa agbozo herbal clinic say bra na mo no mako yare ba kwa agbozo ye sane na nsen kese pa hemorrhoid koko yes koko ana say yen kan say oka koko amanfo fi say koko keke enye koko keke hemorrhoid ni yese obi a oja na ya na koko eyaba no and friend hemorrhoid na yese ade no aye chronic and then say in fact say koko na tena so ache na aba be shewto and edidi fa rectum no na sha say push anus no out and no kwesi bro ni friend hemorrhoid it is sa ya de we no ehye nkrofo ho na hemorrhoid no say oye bema sexually no Emma uye weak and I say you become 1 minute man and I say 1 seconds man. Yes, because of no es o 200 no say be no be man no. Me fa no so me miru nyina edidibom. Yes, it is a to no enya problems ah. E ba say e come be man be. Yeah. And the science no say hemorrhoid e kokobu nso no. Eno na timi ma emema no bi wana say oba bo say osisi ya oya pa severe waist pains obeya enko hemorrhoid ne wo internal and external hemorrhoid ye wo de obehu say wokokobo no epia de aba ene obi wo no so obi oja na abete wokoko eno kra ya say ene obi wo oja na wi a ebete ho no mokoko no say ehyehye ne tse meku enti gise otwenya na eno ankasa koshim enti obi wo no do times obeja ne nan kra na problem it is our hemorrhoid problem and our kokobo pie na we pia kwa koshima Dr. Agbozo say Brian nchen na ye mo wadru na no within few days no obon se be kwa koshim numbers no egu screen no so miensa ni nyina but ma medical embo e bia na obi asabi na ni hunu ade etie enti uba aha no say ye kumase ha ye wo dichem so main 5 old insurance junction ni nkramofo asoro dan no na edi hwe ni mum enti ma medical emfa kumase number ebra ma ba kumase ma memfa kumase number no entudwa 0553 41 77 52 eno ye kumase dichem so main May 5 old insurance junction 0553 41 77 52 and over infections biara and I say hemorrhoid ya make it because anal infections ebu hono ma sabi previous ana ne tuta ke kan pa bo se sabi insuo fite bi bo na pampan ewum etimi etimi cause infections ni papa it is be a otu hono na obu asabi otu hono nyina obo pampers because of the two hono nyina sabi apro and ma pampan efiri no eba obu sorry akonwa so obu se na insuo na yeso na one slash ase sisi so eba sa hemorrhoid chronic na yes ade no because into what sa problems ni bia what baba Agbozo Herbal Clinic ene ama emema bibri ebubo pampers ewa abra sabiu enye bibi ya na emom no sebia sebi ne kokobu eni nsuo na eba no ofisi na ebe so mepa cho se wanu ma edura ma na nkwa enye yi into the we be kire Agbozo Herbal Clinic ye branches ni nyina bi Kumasi ha ye wodi chem so main 5 old insurance junction en kan number no screen so tema so so o wan kan na important mo betimi aframe was 0241 75 02 82 Accra 0241 75 02 82 and tema 0557 40 26 96 betimi aframe na oni edu ya de ho enkomo e ma no bi so ye say mema e wo sexual weakness e ma sebi tomre bi a omo de ne ensore nti ne visa e ma any sexual weakness e ma akra ne bi mu sabi na think am na 3-4-5 hours ansana enti ama mema no mu blessa oyire sexually weak in bed e pa cho no so timi de ba Agbozo Herbal na no so betimi aba oba be ma so mu a emfie 9 na onte hwe obeka se media sa na meti obo anya sa na ote obo hormonal insufficiency and as a hormonal imbalance and a cause sardian o ye be ma dia e bia na testosterone entimi produce enough hormones ma untimi nya good erection enti o ye oba o ye be ma otibi ba Agbozo Herbal Clinic e ma ye sa wo yade awasem se bia oba be sia fibroid e na agi ni pedua na sa de bia no e ma de fibroid nti ya na amanfo se onyim enso be mfie 9 still nyensen ba ko no untumi enyim ye fibroid anase myoma anase ovarian cyst etimi yesa ema ebe show ye funu ma beka se bia onyim nso na onyim nyina ye oba Agbozo Herbal oba ye be your test ansana ya mawedru enti sa wo problem bit is a fibroid na your bana utimi na si awo kwan anase sabi awo no kra na ntumi ma wo ye bema na wo sperm count problems infertility both male and female bema bi wo hono ma utuo no tie hu se eto na emu ntumi nkuma aboa na de bia meka se sabi mpreduasa se ade no utumi ye na oye ni ya na ye ni se obewo ba na amanfo ehunu se yes kwaku ana kwame oye bema enti se was this kind of problems
now face ya na so what for treatment enye ya agbozo Herbal clinic aba be pie asantenem and your circle ye what teacham so main 5 old insurance junction me pa cho Kumasi hanom wo hanom a frame na hia me na enu me di oya de honkoma de biara da ye wo ho ye share adwuma ase Monday ekokopim Saturdays ye share adwuma ase 7 o'clock am no pa na upon 5 p.m. Kumasi me pa cho 0553 0553 41 77 52 ebe afa numbers ni nyina o freeway na kwa network ma freeway ena enkran 0241 75 02 82 ye wan kran ye ben Kwashiman Chiefs Palace the pen we are just saying Kwashiman Chiefs Palace share the same one with the palace inti baby a o enkran hanum bia no mo amu ne bubisa Kwashiman a very popular place pa and ye ben Kwashiman Chiefs Palace and as a Kwashiman KFC no ye ben pen enkran 0241 75 02 82 tema your community 25 Savannah Junction tema 0557 40 26 96 tema 0557 40 26 96 prostate enlargement no so ye ya de obi o ha ma be ma ba ko otumi junsom keten na de ya na se ko gina ho was junso no esa no ye ko burning free urinary retention ujunso bi na asa kem emma me pa cho frequent urinating oti ase de bi at any time ya was ko junso oti ase blood and able infections na bem enye junso ntentem ni nyina na e prostate diabetes to me yes so infections hold urinary tract infections to me yes into buy aso ye na so wodwunso mu hawa ye do fa efidie mu ne ahwe test no na ye hu yare kro ne amahu du kono ma sa dwunso ntentem ni nyina no eto ebetwa enti wo nkran wo Kumasi wo temau no ane so betu na maba clinic no ye Kumasi DCM so main 5 old insurance junction oba wo so dwunso ntentem dwunso twa na ye mre dwunso ba na so wanka wano dwunso wo ya dwunso agu sanso na emema so sa prostate ana say any kind of infections be am wa emre e bia obema bia wachi gonorrhea ibi wa ho yen kan gonorrhea na amamfo nti ase se bi obi won ma bema ba ko to wan mo titi ne ho ana say oposa se bi ne bema ene ade e ba sa wo se insufita bi ne ade fu ni nyina no e gonorrhea etimi adwie e cause 1 minute e ma why masturbation ye ka masturbation wan ka sa to won ma akono boni be show mu na wa twetwetwe ho remember nyina and 1 minute why you be cause hormonal insufficiency or hormonal imbalance our system no more bragbozo Herbal clinic be mu edram wanum e ma sa balance hormones na kama no ejina so abo edwuma am say asempa we 80 anti ye ka no ye tete abete na ne cha na egusu say ye den ye che no enti say o prostate o say o kokobo problem hemorrhoid o say o infections o say o all kinds of problems rheumatism problem be a wo so yambo ni di no eno nkyerɛ sɛ yensa bia na high blood pressure and diabetes abetwa ama obema semni nyina ye mre ade na onfo wani nkyerɛ agbozo Herbal clinic na ye mu wadru ma onum na ho nto bra ye be yo test maybe na aye brent so me number na from de biara da ye wo ho me ka say kra no ye adwuma ochina nyankopon ya adoma Saturday ye adwuma Monday Sundays after church Monday Tuesday Wednesday Thursday Fridays ni nyina no agbozo Herbal clinic ye sha 7 o'clock am no pa ne upon 5 p.m. enyumre into do yare ne hyedem the fabre be sama me sorry enkran number no 0241 75 02 82 ena Kumasi ha 0553 41 0553 41 77 52 and at tema 0557 40 26 96 so what do we can hona mobile test e be amamu no e free me that say e free same time next week yeah be say me that sorry me now team all right yeah Akoma 87.9 FM na fe Onua TV yeguso ada ya de makosam dwumadie ne ma wo enefi ada nenso Akoma mu nsem ebre mu na ye fi ada meka we Akoma mu nsem dwumadie no ebre wo obaya dan wakonya no ema me yes mama na fe ye ba no Akoma FM 87.9 Kumasi
yɛmmoa no Maa Akos medase na abaya yi mete na sɛm no ɛne de wa wosi kasa ɛne sɛ ne akola no si esu no awerɛho ama me ne wa mese ama me ne wa nyɛpɛ ama me ne wa nyina nkɔ ama me ne wo yɛntimi yɛnyina yɛ naso no ɛyɛ yadeɛ ɛna wiase yɛ kasa obi benya so na efiri yadeɛ ɔbaatan wɔ nyaa akɔ no ni momu na nka ɔyare nanso so hwɛ akola a woni mu nyansa akola a wonye obi ahwe akola a wonye obi abɔne ɛna hwɛ deɛ nte saa ba beto ne mu abusuafo yɛ srɛm o na yɛ saa srɛm biem sɛ nyame Akoma FM 87.9 Kumasi obi bebisa sɛ ɛna deɛ monya no momfa nkɔ yɛ de half kɔ a enye yie ɛkɛ de akɔ save no abusua yɛ srɛm o yɛnim ne yɛ sika na yɛ gye no ɛnso yɛ yɛgu so a yɛ kan ne yɛ ka sɛ kakra wo botom a manyame nka wakoma se ye hwehwe nipa ben 100 yate ne nka wate ase se de maame ne si so akra ne nana nso na gye phone no ko se ne nana ye mre ye tie nyina ya boto ensuo kra de si ne so enko ensuo nso na wo de si ne so a enkoi abusua mama ne nyansa mama bibi nsi ansa na yafa niema egu yeti ansa na yafa ntoma bi ahye koma ne yakɔ de saa bre maame ya ba ya wo nuru saa bre ya ma ne yakɔ ye sremo kakra bi ekura wo no kakra bi eda wo fon so no ma ho kwan me nyame nka wakoma ne fa bra ne yesu ye fa bi nso so ne fa support na akola yi woni mu nyansa akola no onya nuru ba bia metima ka sa akola no starting school e na sam we ya to no yade we ya to wo ba ya say obi kan na sa kwan ne se ka fa wani mu a ka be se contractor ne nani agine ebi fa ya nim ti ye hunu ha wa ne ya esitie ye sre ahwefo ene ya tiefo manyakopon kan wakoma wate wo de ba bosom paye ka kire rade se rade kakra kura mi me de ko sakola yi yade sa yade ma bi ntu mabusua mu da na nyame na wo nim nipa ko mamu na wo hwe kokoa mu nsam no se yade e boboba eduru wo kwan no a ebe free wo ma Akos unum se Abraham Moses ebra so no nyame eba besra wo mo so kai se obi Moses nkum dwan no mfa ni moja ne enye wo bibia kwan no odi nti na Yakopon ka asa na nyame wo ne pa bi di ma obi na so ebra wo di moja no obi adi omom Yesu tie di moja ne fa wo mo kwan na no ebra na obi ba panyi be firi mu no honhom ne duru ho no mo a na wasan na chi esan se wo ni Yakopon ye dai e wa pam ye ne Awurade wa pam ye ye tie fidie so ni Yakopon so wa pam me wie mesrɛ atiefo ne ahwefo obi anka na koma nyame ko Yakopon kan wakoma na fa kakra bra na yemfa nsa akora yi yade ye ready see ye befra yituma koma obi akọ eno de emma so na wanpo no wa wo tie mi na wa wo bɛn wo bɛyi na wo ye obɛy abusuani eti ebɛyɛ ofe sa akora yi bibi bɛyɛ ne na wo besu na wakoduna akopepa na nesi ne fiana sa bre ya ye wo bibi ya sabre ya etiefo ye damase sa mo so bodi aba ntimo nkoso ana mo fa emra ye hia wo de ye 100 cities wo de ye 200 cities wo de ye 300 cities uchi mu akonya ne sa me bebi so ade a studio transit straight wo sha do ka so tonto mana no nti yes Thomas seat ni ya we so dey higher transit nti no bomodi an fa yes ye penipa ben 100 omoma ye 100 cities ni owo 200 me pa cho ye nipa 5 class g 1000 crown or 5 ye wie 5000 ye no ye betumi crown nya ni kakra e di ascend no on say ambulance kurana sikane de say omo nyina mom ba bia wodai on say no okasenka ambulance kurana e fa no o ma nya sika wo ambulance de ni free ho ekọ kolebu but wo ma kra wonya nti ba bia wo mo we kra no de anka nya kakra de sende no na ka enro ne drips ne ni ade no first aid no aha na hwe ne sa no a en ka no ebe bo sustain ne kakra enne efia den na nka waso mo ye 25th enne 26 enra ese ma go 25th ni enra system ayo ya abro wo bi woska sika ni bi wo ho mama me enhwe ma abofra ne mu obi wo bi o evangelist mami meti anyina adwena ekoso mitirima se wani tua nipa na owu
na enye izo when you tie nipa down nsem sika kakra bi ba ye betimi ama nipa atrase nanso wohwe na wokoto na twene ewiase na duru ba bi a nipa dowuo chenkwa nipa dowuo chenkwa nipa dowuo chenkwa na adwene sa committee bebre ani se na akola yi nyame mfasa ama yenim se wongu ogye ene mmoa be free ba bi aba within a neck kosi chena ne na de che yenwie program nim se ogye bi ebe piama abofrei but the major is enti sa amasa na se BBC na ade chi na yenuanom nkramufo yi yekotwa no ho ahia wo fie ho yekoye saraka yekoye adoa yekotua sika yemfa nto yi se sika no yebesero yenuanom muslimi yempese adoa beba so yempese saraka beba so fa se sika no bra say 20 say 100 say 50 say 200 alaji yenim sa wo kosra kola ya akola 22 years and say wo kosa atibi ya 22 year old girl o ware ntem so hunu wadini huni wa ware ntem say the Islam som se no wa go through all this process and abasa nti yebesram say the GD for a Christopher send this kai bay yenuanu muslimi for me sram a gade kasa wo kase bo hausa kase wose ne nsa enso na chiri dware ka wodi be dware wose ne nsa ntimi enko dware na ade ne nsa ntumi na chi wono nko won ntumi enti yebesram sika na nka wodi baba yesara karo yesraw awie send bre de wodi ba ya adoa ama akoda ni akosie no yesraw send bra na ne ya yenya sika nkoma no na ambulance krokro na ede ni free baby owoi ede na kokolebu no yemfa nyamfa ma no ne yanto yebo asempa because in fact yebesre aban no so nya bi moy na nka yare sese abusuafo nya kakra kora ba nka mun so maye fi se mukuso amu ye ne ye de ba na ne honto no wie na nka yatua ba we de ntesa agana yebo 10 cedis a jiso ko tua 10 cedis ni nyina yebo 20 a jiso ko tua 20 ni nyina na anu ya yi priscilla de ye 2.6 billion ye 2 billion anu se ya twifa ya bo babusu mi anu nyame yankuma kwala no ye tumi ye ewo akonya ya wote so ya ye besramu leti kwaku angu ha priscilla angu ha ni ba bebra ha wo ma angu kakra wo ya ye nim sa kola we wongu obetena se na wakade onyame aye e de akere nuanu muslimi wakade nyame aye e de akere gidifo ye besramu age awutie me alaje awutie me malama awutie me yempese e disika mbekwa akoya adoa yempese e de bekwa akoya saraka mesraw wose ne nsa nsu na chidware kakra bia obenya wi ifa bra na yentimi fa ma no na de osese doctor se ye ma ye bai tena se dachi bi bia no e chief imam awo zongo bi dachi bi obeye papa alaje awutie me obeye wase dachi bi bia no obeye lawyer obeye sofo abetwitwa ajew nti ye besraw yenhwe mani ngu anhwa dachi wunya asem na nka lawyer obaba be gina ma wo hwe anu mani ngu imam nko be gina aya adoa wa ya asori ama onana no ami aye na ifro no onu no agya na mana wu no ye besere tiefo ne awefo nso moya de mu ye bi nanso epokura nso togum wa ya obetimi aye biew etrenti aye nya echesoa nyame se bible naka ozu guwa ba no pa edura wi a enyu se mfiri hu se gu na wonim de be ye ebia na no pa de ni awia de ni nyina bom na de nhira ba enu ni nyame nhira no ye besere wa ye bi atwam me pa cho safa bibra ni enfa nhwe abofre na di bi bai na ye kase ye kana koma otumi ye bio kana koma bia na ehira kase bi na eba nipa na bra bom sika bi da wa wonfa nya hwe da okwa ye nkasa fa ni nyina bra Bible say nipa ye de bokwan ma no sanity na de wotu nipa no so gu nsuo ne da chi bi no ne nsa betimi aka etisa wodi bi aba ena esai touch wa na ise nyame bo wakoma mu pono se fa bi ko na ni nhira eba no eso se ne wu be hu no
awurade nhyira wɔn mo ma adwene sɛ wɔn di sika na ɛba awurade nhyira wɔn nhyira wɔn pa yɛgu so a yɛsrɛ mo sɛ ɔdomfoɔ ɛne atiefoɔ mo nkɔ so a na mo mo ayɛ na yɛbɛkɔ ne yɛakɔ akɔfa baa herbal center yɛkɔfa baa no na yɛhwɛ w'anim sɛ kɔ so a na ɛboa yɛ wode yɛkɔ so wɔ kakra wa bi yɛn nso a sɛdeɛ siti akora ne nka no wa wahunu sɛ situation no sɛ deɛ yankeka yɛ ho a ɛnyɛ na yɛntumi nyɛ yɛ afɛ mu deɛ bi a yɛbɛtumi na yɛmfa ɛmmoa bɛmɛ na MC fame kure Marco yo nyankopɔn nhyamo fame rem yo Marco yɛ de jagase free Dr. Maho edi ama yahwefo ene atifo enyina na wɔtwe no ɛbaaye yɛba ɛnenso yasaba yɛde bɛkɔ awieye ene yifiada Dr. Bae bonka yɛ kyia wo bia ka kyerɛ ne sɛ yadeɛ bi ati nipa dasani so ayɛ ka ho asɛm kyɛw sɛ saa yadeɛ no wode bɛ yaso yɛ bɛhwɛ wo no enye wadwe so obebu nua bi aguaso sɛbe no ane nam baabi fi sɛ yadeɛ emra adeɛ kye adeɛ sɛ ɛkɔ ba nyina na yadeɛ no ɛyɛ kɛseɛ ɛwɔ nipadua nim ɛnu nti na obi atena hɔ ama ne yadeɛ sɛ nka na yɛ 20 ɛne ne yadeɛ na kodu 100 na kyɛ sɛ nikwa sɛ nipa bibi ba nipadua nim a wotena sesa ɛwɔ so ɔsɔre fi sɛ nipadua no ɛnyɛ ɔna abɔyɛ de ɔbɔyɛ no kora no waka kyerɛ sɛ bibi ba mu afa haban ɛsa enti wa ɛnyɛ ɔna abɔ ho na de ɔbɔyɛ kora kyerɛ wo baabi ɛwɔ so ɔkɔsa ho yadeɛ dia ne nikwa sɛ wode ayaresa ana ayarehwɛ edi agorɔ enti nɛ awie ya yɛdi nkumu wobɛgye Dr. Ba number yɛdidi dwuma no na afei wode wani akyerɛ Dr. Ba yɛn yaso ɛhɔ na afei yahwɛ wo ama yadeɛ bie woni pada sani wo mu no na afiri wo so ama wanya fa hodie your number no is 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 we a number Dr. Ba edidi dwuma emra yedi nkomo obetimi afrɛ na ne adi nkomo na yade bi atena nipadua no so no odi aba sa wo hwɛ Dr. Ba yɛn yɛ kyira kwan ya kumase ayɛ kasa free wo kumase atonsu agogo aban hospital no si atonsu agogo no na chi ana Dr. Ba wo wode wudura ni mo okrabu se obi wo sɛ wo hwɛ Dr. Ba ye bɛkyerɛw amoaba afei wudu ani kyerɛ enkrama mu nso a ye was Painters Road 18 junction enti no so usi 18 junction wa buso obi wo sɛ wo hwɛ Dr. Ba ɛno so ubehu Dr. Ba ɛwɔ hɔ dabi ya na ye betrans ya na ye mahunu sɛ ɛyɛ yadeɛ ne yesa yadeɛ no so ayesa na akwasi buroni aduro bi anim ɛyɛ bibiduro ɛyɛ Herbal ani ye bie ɛwɔ yaso ɛyɛ hɔ enti ɛdeɛ ne yɛ Herbal hospital ɛno tie ne ye na hyɛ ne nso na dwumadi ayedie pa ne sɛ nipa bebre wɔ haw na ɔmo haw ni nyina no edua ɔmo dompe ɛna ɔmo kasa mu ɛno nti na Dr. Ba sɛ esan sɛ buroni a wɔyɛ aeroplane ɛnam soro ɛyɛ mfidi a yɛ kasa mu nyina nanso obi dompe ho ka wɔbra nsa na dompe na akɔ no kora wɔkɔfa dadeɛ ɛne ɔde adwoso dompe no na yɛ obi bɛkɔ kora painkiller na ɔde bɛma wɔ na yadeɛ ne deɛ wɔntimi nsa ɛno na Nyankopɔn de adom akyɛde adom Dr. Ba sɛ ɛna wie ya mimi ne wudi nkume menka nkyerɛ wo pay ma wonti ne pay sɛ yɛka nipa wo nka sɛ mu yadeɛ na wo nka sɛ mu hawa ɛyɛ ɔno nko a ɛna wɔsɔ ɔde brɛ no ebisa wotena hɔ ɛde wo nka sɛ ana wo dompe mu kɔgoro medamase a awie no ɛyɛ brɛ nko a na abɛbrɛ enti da bia yɛ bɔ ho dawura ka kyerɛ sɛ ɔyarehwɛfoɔ bi wɔ hɔ a wɔwɔ saa haban a wɔwɔ saa duro na sɛbe baabi a wo dompe no wo ka sɛ ho aka bia no wo ba bɛhwɛ ama ho atɔwa tuanamɔ na tuam nika na bra hɔ efisɛ wodi dompe di agorɔ ne nipa bebre abubu aguɔ ene obehu obi ɔnante ana ne na baako akyɛ baako ene obehu obi ne nsa atwa 7 ne da ne ho ene obehu obi kyɛ sɛ ne nsa gu ne ho saa wobɛkɔmu abebusa no na ne kasa ne ho tekyema na sɛ emu bui ana kasa ne ho ba asɛm nanso wɔanya toɔfo pa ɛte sɛ Dr. Ba enti ama demdie aba nipadua ne ho ɛno nti na da bia Dr. Ba sɛ esan sɛ yɛmpɛ sɛ nipa bedi dɛm ɛwɔ na brabom ana ne nipadua ho nti sɛ wudompe ana wo kasa emu bu ɛwɔ baabi a fabra Dr. Ba hɔ sɛ abu wɔ wo nsɛm sɛ abu wɔ wo nan mu baabi a dompe ana kasa abu obia no wode ba Dr. Ba hɔ a esan sɛ yɛ wɔ ahaban ɛwɔ nimdeɛ ɛwɔ suahunu ɛwɔ wo dompe ho nti yɛ wɔ kwan yɛ fa so a yɛ handle dompe ni so mu yie ɛde ahaban to so ne yɛ gya ahaban no to so a ahaban na bɛne no dompe no so akɔkeka dompe no ama na siani enti obi a wanya nkwanhyia bi a sɛ bi afuo bi mu ebi nwura bi mu ebi a wodan mu
wo kitchen bi baabi a wate ahwe na wapira ma wo nkasa na wo dompe ho aka no enna me ne wo kasa bomodin se wo kodan wo bi na ekobo so me miensa na hu de wo ye wa mesro sole da bia me ka kire wo se obi te se Dr. Badi Haban ofisa Haban bia na yede to a enti utanye wo bako no ati nkruma Haban de beto na so entoa ya Haban yede to na do so pa enti tu anamon na fa wo kasa ne bra Dr. Ban ho na ye ntoa ema wunya fa hodie enemi ni wudi nkomo afa nipa wachi kasa ebra mo ho de enti aya na da bia me mama no koso a me boso ne se enipa bia so wo bechia wo abrabo mu nipa duamu ayi wachi kasa enti na wo be me mama bi me papa bi wachi a wachim eno na ya na ye ka che wo se nipa so onya haw e wachi kasa mu atu na mo na bra Dr. Bawo evise mpakura ye da so na matrese da so no kora etimi kofo haw ebra wachi enkwanhia nkasa ye accident de betimi akofo haw abra wachi kasa afe obi wo a enoma so abi ebetimi akofo haw abra wachi kasa oba nyina ho bi ne adwuma wo ye ntenne akofo haw abra na chi kasa eno na Dr. Baase yen kan che wo ne na te ase se ye ka nipadua wachi kasa ebra mo na ekura nipadua no na de chen se won krobata bebere ewo baabi afefa bebere nanso wanhwe ne ye na baabi a ho ka ewo baabi a asem no edeba enti na wachi kasa emu abia rere ana ohaw ne amane abamu a eno na Dr. Baase bomoden na tu anamon so de ba Dr. Ba ho ne ye de ahaban a hyase atoto wachi kasa ne so na afi ya mo waduro ni bia no mo akonipadua nim na hyase na ehya kasa na emu abie no na kekatuatua na afi kasa na rere no na afi emana bam afi kasa na efru ebi afra kwatena bi so ama wo bere no na ni nyina tu atwa esansa ye wa haban konkono a sa haban ni koto kasa so a kasa ni tumi bia wa haban ne so fisa haban ne wo tumi nti kwan o wo tumi ne se ode ne na haban ne to kasa ne so a na haban wo tumi wo kasa de so nti na afi eye kasa ni mu adwuma sede na Kristo wo tumi no a wode ne nsaka obi ana wasole afiri ba bia woda bia no sa na Dr. Ba tie si wachi kasa se de wakoduran se bubu atofom aye odien a oba ye de to so na no anya ne no na afi apagya amo wasole afiri wo yade mu ama ho ato enemi ni wudi nkomo na wo je e number ni bi mu ye 0244 988 004 0244 988 004 da bia ye di nkomo ani aka che wo se waste na usisi na ye wo ya no pens na wo ti wo usisi mo no usisi na akopem fom no usisi na nkwanhia bia amenne wo je wo a onye no de ya na ye ka che won se eni nyina na ye nipadua wo kasa na bi na ho aka ewo usisi nim with our spinal cord na ba besi usisi ne ho enti da bia ka che wo se wo kotehwe ema ne ka usisi ana wo nya ntrase bi ana ka bi na wutwa adwuma bi na wo ye enti atena se amenne wo sole kura na usisi alo ke ne ye ka che wo se etwa se nipa ye adwuma na esanze wo papa bi mi adwuma ni ndi a ye bia ma ono de wo ye den ya wo betena se ana wo begina wa ye adwuma enti sa wo ye na se wunya sa wo hawo na eno na Dr. Ba ka kire wo se fa usisi yade ne bra no ho ne mfa haban enteta usisi na chimawo na fa ya obia ne pens bia ana o hawo ne amane bia amanne wo tena se entena wugina wo enyina wo nante no ye ka de enso ana ye usisi ni nti wo de be ye ho a nyankopon da roma obenam ye so na fa ye de haban ama waste na usisi ne yade no ni nyina akọ ama wo nso wasoma dwon enti obi a wo waste no pens wo mpa no onfamla Dr. Ba ho enemi ni wudi nkomo na maka cha se obi wo ho a ne nsan eyiyi obi wo nya dislocation a ono abrani abre nyina no na ne nsan no be wan se akoto ha obi wo ego ni kneecap no be hu se yi akoto nchen obi wo sa o ha ne amane ni bi de ya ka cha se obi a wo nsa yiye bia no ana wo so ade mo obi de ne ho pem ana wo nsa na hwan eye yade ewi asema ka cha se ade ba kope ani etimi tu ne nsa esa de hye eno ye broni ba toy na nkwala didi agro na end at the time no ubetimi atutu ne na ne nsa nyina guo echenu wasa ahye nipa da sani ntisa entimra won so wo be chase ama won se won sa na wo hu ba bi yi abra obi amfa ne ho nka won mre ye no na chese yade aba ho nanso wo de ba Dr. Bawa esanse ye wadura ebodo mpene kasa ho ban eyi yade arthritis free nipa so eyi sasaburo free nipa so nti ebebo ama ne chena me no kasa ye de aban to so a sebe won sa na wontimi maso no nyina no yankopon da roma obetimi amaso na fa dwumadie bi a won sa wode won sa ne kodie no watimi aye enti obi a otwa ne kon wa ntwa ni nipadua mututu no ena me ne kasa sasaboro adokoro no awo ba nso to a wontimi kura ntia fom obi ena me ne kasa ne nase nyina tatai obi mpabo ache ne kura na wura wo hu obi da ne da nyina na nanse acheche ne nan ne nsa
ni nyina kyerɛ sɛ wanya haw ɛwɔ nipadua no mu ewiase yɛ bibi nsi kwa enti sɛ wote hɔ na sɛ nneɛma kyɛngye wɔ nipadua no mu a ɛwɔ sɛ ohu sɛ bibi bɔ wo nkayɛ fabra Dr. Bawo ne mfie no ɛnhwɛ nipadua no ɛmfiri wo tiri so ɛnkɔsi wo naase yadeɛ bi ahinta wɔ adua wɔ ankɛde wobɛto fam ana ɛbɛku afiri ateasefo asase so no ne yɛde ahaban no ayi saa yadeɛ no afiri hɔ ama ho atɔ meka sɛ obi maame obi papa obi nua bi yadeɛ a wɔn abrabom nyinaa yɛ stroke yadeɛ ɛnɛ ne nsa da no ho ɔtwe ne naase obi kura de ontimi nkasa watɔ mum obi deɛ nso deɛ sɛbi akyea n'ano ne nyinaa wode ba Dr. Bawo a yɛwɔ ahaban yɛde bɛma nipadua no a sɛbi ntini bi emu asisi ama mogya ntimi ne afuru sane a ama ne nipa adwodwo no ne nyinaa woba Dr. Bawo a yɛwɔ ahaban yɛde bɛto so ama nipa dasani a wo stroke no afiri so ama wanya fa hodie ɛne okotodwo yɛ ɔya wode ne nam kyɛnkyɛn mesrɛ wo da bia meka kyɛw sɛ Yesu wɔ hɔ a yɛnkobusa Peter asɛm sɛ Dr. Bawo hɔ a yɛmfie kotodwo anaa yɛnkasa mu yadeɛ nkɔ nam obia hɔ fi sɛ wokɔ saa nipa korɔ no a awie no wobɛsa aba Dr. Bawo ɛnkɔto sika ne ngu ansa mesrɛ wo tie ne yie ukotodwo mu yadeɛ na ɛwɔ wo so no ɛnɛ wo nante ukotodwo na fra ama na bɛsɔ wo sere no ama wo sere ni mu nyinaa yɛ ɔya ɛnɛ ama siateka nyinaa ba wo so ɛnɛ wo to asintini ni nyinaa twetwɔn ɛnɛ wobɛwɛ na wo hibon wadwonku no ni nyinaa yɛ ɔya woyɛ wo ho hwie nye ya mesrɛ wo anida so ɔwɔ sɛ ɔbɛba ɔbɛmfuo bi hɔ oduyɛfoɔ bi a ɔde haba yi di dwuma te sɛ Dr. Baa na obi a wo hibon no wadwonku no yɛ ɔya no yɛaboa wa ma saa nɔɔma ni nyinaa afiri so am wanya fa hodie ene wo nua bi abodam afa ne bra Dr. Bawo adwunumu hawa asɛm na meken afei wo nua bi ɔsa na wɔ no so ma mi bi fa ne bra Dr. Bawo ene he ne enkoi etete nkrofo eye Dr. Bawo fibroid ene kompo ehyehyɛ nipa ho no ni na wo de ba Dr. Bawo a ye behwɛ ama ho atɔ ye kasa no ene mre ni nyina abawieye de ya ne ye ka kyɛw no sɛ de wo sɛ wo hia ɛsɛ fata ɛwɔ Dr. Bawo so ye ne sɛ fa ye number no na afei yade bi a ya modin no wobɛtumi afrɛ na ne yakyɛ ne aboa yamo aba na afei saa yade korɔ no yamo aduro ama wo so ho atɔ ye number no yɛ 0244 988 004 0244 988 004 and you want 0244 08 34 82 Dr. Bawo Kumasi Atonso Agwaban Hospital Nechi ana nkranso ye was Painters Road 18 Junction awie ye di nkomo awie ekina memene ye wo ho ye adwuma fa ye de nyina beda Dr. Bawo na awie na wo kwa de nipa bebre didi wachi no eye ba mako nyankopon hira mo pa nyame onhira won so papa eye Akoma 87.9 FM ena fe wonua TV Akoma mu nsam dwumadi no eno a ena wo hwe na fe wutie no na ansa ne ye kɔ no na kyese little umudie ya ena ye ka ho asem ye no maame adi nkomo nti wahunu sɛdeɛ maame no eka sɛ ne akora no emu ayɛden wo batan esu akora ne nana so esu ensuo kra no ye de bi si akora yi so a enya de a ekoro bia wo bia ye srɛ sɛ wadama bomodia ne hu ye mobo na eboa ye na yes wo de wo diska ne ba kasa guso wo kasa eguso wo ka like de hawo ebi akwantuo ebi a eye yade ebi wusi kasam na ye basa wo abrochire ebi na eye enkrata asem sɛdeɛ wo bi ye ye no nya adanse no minim sɛ won so wo ya obenya adanse kasa guso na wo de beboa ne ye de koye na umunya nkwa wangu na onya nkwa onua dɔfo minim sɛ de wuo ewo won so abrabɔ mu bia no ebenya enkwa me ba yare na adwen kan 10 years Maa Akos 10 years na Maa Akos no adenta Fernand Mary no Accra adenta wo ho na ba ka kyem sɛ ma me mu odu no bi na ma hye o de duro so na me wo bi so so me no bi na ma ye di na me hwe no ono nka wa no duro no yi gidigidi so anti na wo twe ne be re di echichi pio ni na wa yi di na correct ko eti chese bi ju ma e bru ma adwene ne ti as 10 years oda pantale bru so anti eti me hwe de awrade beye me kuma se pese me ame ba ho abeta mo radio so aka mo bi ehu de akwara na ne pe wo ni mu anyame e de me ye adwuma enti ana pe me frɛ wa ma sam kakra ni wate menye 60 years na kama wo na me ba be yare me tinsa me menye 60 years menya akwara na kanya Maa Akos nyankopon ya mame ena me de anigye ene aseda fa mo so
ɛne wɔ dwuma pa a moyɛ mmerɛ bi atwa mu moyɛ show bi ma abɔfra kwaku little sɛ mbɛka ya na miso seed ɛwɔ saa abɔfra no so na onyankopɔn adom nti nyame so ayɛ adom akyɛ me abɔfra bɛɛma a ɛnɛ misumanya ba ɔda me na so nti meka hyɛ nyame animonyam sɛ wode wo ho to nyankopɔn so a ɛdeɛ nyinaa de boa wo ne bɛwie oyie nso nti no obi biara a ɔtie mu anaa ɔtie program biara a ɛkɔ so wɔ Ghana a obi biara ohia mmoa wode akoma pa ɛso seed anaa de akoma pa boa nipa no a onyankopɔn so kyɛ a ɛbɛso so medam ase sɛ me so meyɛ adɔyɛ no a ɛma akwakuleto a nyankopɔn so nam ɛno nso akyɛ me ba bɛɛma fɛfɛɛfɛ a ne ho ɔda me na so Mama Akos nyamia ya adeɛ dodo nyamia ya adeɛ aseda ya di mo nyabe Radia ya adeɛ dodo Mama Akos mi wɔ US bɛɛ kurom ha 10 years nie mepɛ sɛ mekɔfa me kunu ne me ma ɛba bɛɛma yi na nkoa na hwɛ nkɔla yi wɔ Ghana Mama Akos ɛna nyamia darom me bibia yɛ yi na me di tu mu ma wɔ me di tu na COVID yi baayɛ yɛnte hwee yɛ nneɛma nyinaa yɛ bisi basaa ɛna me de wɔ hɔ mpaebɔ nkakra bibisi a ne ma ba bɛyɛ bia me ho bɛso na ma yɛ ne me ho bɛso na ma yɛ na little kwaku deɛ me yɛyɛ Priscilla deɛ me yɛyɛ maame bi na ne atwa ne nsa na ɔtɔn nkyene ne deɛ nyinaa me yɛyɛ na Priscilla deɛ yi me ayɛ ba hɔ me de 2 million Sunday wo ɛsɛ fafra Priscilla sika nom na me de bɛba na me bɔ mpa yegu so ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade me sroske am de kɔfrɛ ma mente ne nka ma mente nkrataa yi nka na mente bibia nka na me kunu ne me ma enti me mɛka me nsa because ma gya om hɔ no 10 good years ye Mama Akos last week Musa ka Priscilla case ha ka na me si da bi ma me nsa mfa kakra meka na me sa de kakra ka enti enne ampa first one me yɛ mete wo mo nka no de interview date ma yɛ enne anɔpɛ ya me ne wo kasa yɛ tesia na me kunu ne me ma ne ɛfrɛ ɔmo koyi kasiɛ paa manka ɛbɛha me ɛyɛ akra na ɔnom soda no ɛde ne ba yɛ boaboa no ne kra no me ska de na aka me ho aka me so sɛ 20 cities nti yɛ kamakoma nti sɛ kamakoma sɛ ma ho saa de ne bita kamakoma easy ko ɔkɔde ohwie ne nyinaa gu no ha ama no ho nyinaa roye wansa nya nkwaji sɛ kamakoma no ska aka me ho nyinaa 20 cities nti me sɛnde bae me pɛba na me ka kyerɛ ade sɛ ɛyɛ akoma pa me ti akora na sɛm ne menya me de asɛnde ska no ɔmo menya bani na me ka asa na nde twa se nyina yɛ bɔ mpa yɛ sa akora no ho bɛtɔ no yɛ benya ska yɛ bibia na no ho asɔ no nti na sɛ no ɔbɛyɛ week nyɛ last week na ɛsase me ho yɛ mbasabasa no kora me sɛ malaria mekɔtɔɔ malaria duro no yɛ so deɛ tia na ɛtie na me sɛ baabi deɛ ɛyɛ me deɛ ɔsɛ me de kɔ hospital me kɔ hospital no yɛ pɛ mengi ɔsɛ me dwo nso ba no ɔmo hwɛ menkɔ lab nti meyɛ mekɔ dwo nso ba a ɔmo hwɛ yɛ yɛsɛ menyim nti na deɛ meka kyerɛ amanfo a obi a like adidafo asa anaasɛ obi a yɛboa nyanka ida sɛ nyanka anaasɛ akunafo anaasɛ obi a wohia mmoa biara sɛ wo skull sɛ wo ni skull ɔwɔ sɛ wopɛ kakra na wode sɛnde na woka deɛ wopɛ sɛ Awurade yɛ ma na okay sa na tie nti yegusu ada ya ye hwɛ w'anim na ABA Herbal Clinic de mekafo wɔ no de amawo mekafo ABA de ma wo na kyɛ sɛ ɛyɛ glaucoma ɛni yade biada ɛbɛkɔ cataract bɛkɔ wayɛ mrɛ wɔ mpɛm ɔba ne fichi cronsis susu yi hypertension stroke prostrate yade no ɛni yade no bɔmɔde ansɛ ɔbɛhyɛ ne nso ama me ni na ɛbɛfiri liver ɛni kidney no nyinaa na kyɛ sɛ ɛbɛfiri wa ni nyinaa ne sɛ ɔbɛkɔ ABA Herbal Clinic ABA obi o wani yade de ABA tu ase sɛ deku kuma se kwada so edwena se obeme market no doma inkro obeneza preschool no woni apia ku bi coastal enebo fipam friend 0541 565
199 0541 565 199 na yenko yenim Trends Ventures semen kancho say enei say wo pe marble stones papa ya make at say and wo de be design wo fia ma ofie no etimi aye fe na ye krabehwe obi atwemu a watumi ahwe no ahwe ni pre no so dia Trend Ventures for wo marble stones na anti building constructors any estate developers me pache wo Trend Ventures for marble stones no eno a enene munyisio na Trend Ventures say ye de kogu baabi a wo no kra ansa na ebia chese ya je sika utu ya ho ama ya ye pe opese fa megoni anye eno nso ebetumi aye ne safre 0240708400 0240708400 na yenko na agbojo Herbal clinic die na chese ho a na abekwa akwaje ahwe suffer Repo Herbal center ono na ede Repo Herbal mesha no aba na winim Repo Herbal mesha no de boa bi immune system no wa ye mre won pamu a eno so etu ase ma ne ko na suffer Repo de oye ade bia no bomodi asa ode be ko ne etu ase Christ doctor no onimu yade bia entry so frɛ 0248672271 0248672271 agan wase eto se baba na fa mekura Mako yema ahefo ne tifo ni na akwaba Emra Pimsan Company Limited akofa Simmons Vita Herbal mixture ne capsules e dia ba Mako nyame hwam na adwuma mo ye no na me wo ase ho na me hye nyame hwam bebre de bia me ka se adwuma we madwuma na mo ye nyame ani so sen asofo ne bebre adwuma mo ye no kre ba ko pe because nyame so mpa ne so obi hye nyankan kunafo obi hye omo asebe omo aho kyerem no mo boa omo nti nyame hwam bebre oni okru ni otim ne na adwuma ni na nyame hwam bebre bisham mako agan eye dra eye adwuma e wonumpe ntini na fe ye moja ne mu na wa wo hwe na wie bia no se wo koda na benedia na wo haw bi mu e wo yare ho a enne waje nkwa no aba enam se Simmons Vita Herbal mixture ne capsules e fe na gan adwuma eye no mako enya asem keto akra nti even in mpanyufo kra se yesai eyi yare ama me no wanse no eno yare se na wie wo hye na yare bi wo so na wo bra Simmons Vita Herbal mixture ne capsules abama fa number na wo TV no so sisi a number na wo TV no so no fa sisi a ne frɛ wa wo tie radio no me bobo number na kyerɛ fa wo tredua anase fa phone na bubugu so sisi a ne frɛ me no ka se ya wo de na wo frɛ doctor no aka wo hawo no yare na kyerɛ no na oba ye ho aye nim se yare bi ye ko ankro da bi se ye duro no betimi aye ho adwuma nko ade betimi asade afiri ho enti number no ye 0244 718 557 0244 718 557 and it was 0241 604 702 0241 604 702 Marco no kwasam ne se ye woni pa bebre o ha yare ene omudi akon pa enya asem ketwa na ye nhya asem famfi ye ma menom ne enua ma ne so oba bia wo hye ye na wie ana wutie ye na wo ehaw e wo nsabuo mu no agan Simmons Vita Herbal mixture ene ne capsules ene wadru na de tie ne se agan no oba ye ho a Pimsa Company Limited yemfa nsuo ene nom ye topaye no na emom no ye de mixture ya ye ne te se nsuo no ena ode nom topaye no oba bia owo nsabuo mu haw menstrual disorders menstrual cramps anase irregular menstruation anase obi ane de no ate kokra se be omu ne nsa for some time and I mre kakra ne untimi mu nsa no ayana factors bebre anase nyoma bebre ne kofa ba ebi ti say family planning na ye say de tete ya wontem ebi ti say nura ye normal abroni be ka say contraceptive pills a say ye de tete ya wo mu say de be ye ma sabe ye ne be ma da ye nyim no etimi kofa sa ne ma no be nam say sa nuru krampo aya ya tro ho ana ya kyew mpredodo a say wonum no within a year na say afimuni na no ya kyew mpredodo a say wonum but monum ma ne bro so ma other factors na kokofa ensabuo no say emma esisi onsabuo no kwan a bomoni say wutie misisi e be kokopa aduro ni bi atowate aduro ni ya aduro a eboa medical ka say ye moja mojuma ene ye ntiri no nso mu adwuma nti wo hye me enne awia yi na se oye oba na onsabuo no ensisi so ana atekokra emma bomoni say kokoto agan Simmons Vita Herbal mixture ene ne capsules ni bi na nom no kwasema kontomponim
Marco time na ye wo fi dada me ba bia na meka obi adanse ɔse mfie baako mienu na omu ne nsada ɔfrɛ yɛn na ɛyɛ very devastating ya pa ɔfrɛ yɛn a yɛ ma no kɔtɔ aduro ne bi ne kyerɛ ne sɛ deɛ wɔnsi nom wanom bottle no baako anwie no to pa yɛ no na ɔfrɛ yɛn na odi adanse sɛ sɛdeɛ ne nsa buo no ɛba no flow kama na mmom no ɛba deep dark part sɛ bi kota yɛ de yɛ kwan yi ɛna me sɛ nipa atena hɔ ɔba atena hɔ na mfie baako mienu 24 months umu nsada deɛ just imagine o de esa o di nsuo mpo egu cup man na di gu chance mu na o di siwa for about 3 days o bo so be ko na nsuo ni kala na ide a change na ase no nso ayede aye fin enti bomoden se wo hwe ye na omusabuo ni ma agan e na akwa akoto o yo ba na se eba ensisi so e bi e be ne e kina emma instead of say be 6 to 7 days no o de na eba 2-3 days na e twa kai se moja e fin no e bi akam wa hwe se de ubu nsa moja e ba no hwe se de ni sitie edu pa bi a wanka se firi ho ba na krampo sebe aya na ye utana na ye unyan na sa moja we beta wo yem na emma bo modi se we kwakoto aduro ni bi na wanom ma me fa number ne ma obiem 0244 718 557 and it was 0241 604 702 baba this so kakoto bi obi nso hwe ye na wie isa wo ye be ma wo ye ba se sisi yare na baba de na kuan krobro ni be ka se chronic and abetena wo so a but money so be kakoto agan semens vita herbal mixture ne capsules adro we say no ye dia fa abefo kwan so me ka tro say ye doctors professors and afi scientists ya go through thorough investigations and say they do we ba bontia and ka obeje de nam say duro no say de wono ma ye wono enye kwa ne kwa ye say duro ho nemum ye tene de wonim enti eye nim difo a omunim abibiduro mu na akotete no we e de afa abefo kwan so broni be ka say state of the art medical process idea fam kama said no maduro we be ba cho wutie me na yo sisia aduane no bi waduro nim ye fa ne endorphin dwumadi edi woni paduane mu say ebe yi yawo ana pains e de afi ni paduane mu endorphins a sha agan mu ma enti obi a wanom agan bia be di dance sese osisi o ya wonom a ebretia wa bim na osisi ne na ekọ obi a wanom bibia ebe di dance enti wo hwe na ye osisi na ye wo ja me pacho ama sabi osisi na chia untimi nante a kokoto agan semens vita herbal mixture ne capsules na friend number na waduro no ho no de bia ebe ka cho say duro ni enyi general dosage enti ukoto ya mesrew enom sabe ye metena afidikasi so enka se ukoto a fa atremienu ana fa atremiensa da esoro yawe bia ne sɛ de besi akyerewa ma wanom no nti ukoto a doctor misisi me ya doctor be kyerew sɛ de obenom no ebrete wa bi unnom one bottle ko anwie na ho atɔ enam sɛ duro we sɛ ebesisi yade dia amako age award ana abaso body for infie baako miensa oye football anko ye Lionel Messi wa bo hat-trick so what you say oye football team anko Real Madrid waje Champions League ato aso miensa infie baako 2022 2023 22 waje ni na afie yinso ebesanje nti esisi yare akotobi o hwe me ebia na wo de ne sciatica sade we na ya mako sade ye maame no mpanyifo ne papa no ne fra sciatic nerves no ebi nya me dade nanso a me fili almost sentiment ene said ye ya woni sitie obu ha ofra opese onya bote no cheche mu chew o chew said ade ne ye de ya said ye be betimi ahwe asia no kwan ade ama no nti so yo bia wutie mi na ntini a efiri wo to ase ekwo wo nan kokom ne chichi wo ye wo hye nye yi a aduro ne ye ba kopɛ eno ne agan semens vita herbal mixture ne capsules aduro we mi se nuanu no nko a enam se doctors ne professors ne scientists omo nsori nkoya aduro kwa na mum ye hwehwe nnuane nnura anase nnura me pacho nnuane nnura betimi aboa ni padua na hye mum abene ye de ye ade bia ye fɛ no nitric oxide e wa aduro we mu nitric oxide ni dwumadi die ni nan eyi ntininim enti me ma a typical example of nitric oxide dwumadi a edie obi bekyekire nkate anase obi bekyekire sikira ofa rubber na odi esikire ne ba begum na na wahum na ekwan ba bedem se wahum ekwan dwum medem na odi esikire na nkate na gum sa na nitric oxide dwumadi na esitie eyi efin e wo ntininim ehu efin ene amamman ne bibie wo ntininim film na mamogya no nso atimi afam moja ntimi fa wontintin ama wontinim twetwe no bomodi so kwakoto aduro ni bi oto a wo de frɛ na nipa o mafra sciatica meka ho asɛmi o munti ho adanse no enya asɛm ketwa enti frɛ na kwakoto aduro ni bi ne nkyɛ sɛ benom no won so barka danse difo no na wo recommend ana wadi ho adanse nso de ama wonni ono nso ofa saa hawo nim afi ebia na de na akoye kokobo
erectile prolapse ɛna mepacho ɛhaw sɛbi wokɔgya wo nan a na mogya firi mu ba na wokɔkɔbo yɛyɛ pia kɔtɔ aduro no bi wotɔ no wafrɛ doctor medeɛ ne yɛ kɔkɔbo ɔbɛkyerɛ kwan bɛfa so abɛnom aduro no ebia na wo so deɛ ne yɛ hemorrhoid kooko yɛwɔ mu mmienu yɛwɔ internal na yɛwɔ external mepacho wo deɛ na akɔkɔ deɛ afifiri wo to anaasɛ sɛ sɛbi wokɔ agyane na mogya wɔ mu a kɔtɔ aduro no bi agan Siemens Vita Herbal mixture ne capsules ne nkyɛ kwan bɛfa so abɛno ebretia wa bim eyi kooko ɛne mepacho saa nyoma ni na deɛ afiri hɔ ama wo nso atimi atɔ ɔba bia mepacho wo ni atenka no kɔkɔtɔ aduro no bi feelings ni de bia me catch sɛ wanya feelings aware ni begu subsequent double for no more street ni so no ɔmo de bia ɔmo are prepared because ɔmo no magan na aboa mo mama yɛ ɔba sima sɛbi ɔmo betimi aride wo atimi ayɛ ɔde ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ obia wɔ mpa so na bɛma de ɔride na ride ni yɛ sɛbi otimi ɛka sika kura ni na account mu sɛ ɔde akyɛw otimi sign check na sika ni na account mu na aboro so ɔbɛkɔ no yɛ so ɔde ka ɔmra metua nti bɔmɔde sɛ wɔn sabɛka onum aduro na ɛbɛyiyi wo ntini mama ho ayɛ kama ma watenka feelings ɛne libido atekɔ ni na ba bedwa ama bibia nso atimi ayɛ kama ɛnso wɔ hɔ mepacho bɛma bia wotie me sɛ ɔba no magan na sɛ ne libido ni ba wa hwe ya wonso ho bɛkyerɛw ɛna kai sɛ the moment a wobɛgu wahu anim ase no wagu brotherhood ni na anim ase wagu mema ni na anim ase enti ɔba no magan no bɛma wo premature ejaculation bɛma wo erectile dysfunction bɛma me in general me pacho wayɛ mbrɛ ɛwɔ mpam broni ɛbɛka sɛ sexual weakness no wonso bɛhia gan bi na ha ne yɛka kyerɛ sɛ yɛde code bi ato aduro no ho wotɔ afrɛ na yɛma wo code no wotɔ sɛ doctor media no ɛyɛ sexual weakness me pacho wofra yɛbɛma wo code bi na what ya can do no ebretia wa bim na afi bema wa san fa form because mema ni bi wa mako omo hyase ana so omo to omo boase ahwie pa omo players anke beka so wa to no boase edigu otwa wa papa omo money monso ani tie ba sa na time bia no ne yire kontokwa ohun se ne yire fa kire ha kwa kotɔ ade anu afre no akoso na wo kɔ he adwo na wo kɔ he kese ne yam hyehye no sa onya hu se ne yire ne ye kɔ ba ko mienu a no asase no tete na ofo no phone no obi sa ho na ne kasa nti bomode so ye bema na wo mpeni se wo yere ho ye wa adwuma o ko yere wo nkɔ ba bia ana wo sa wo yere ye no kɔ a wo nsuro wo nya question bia bi ko onim se wo ye bema wo ye adwuma yie nti ba sa oba no ko wo ntimi kra nya bibi e wo wachi bomode se wo nsa be ka duro ni bi na wo be no ma be boa ma bibia nso atimi akɔ kama enso dem aho ya biara maka che se duro ne endorphins wo yi pains nti wo tie ye na wo de na kwakɔ ye bia sasabro bi ana se bia rheumatism bi na wo so e bia wo no mpem ye wo ya whether we say sebe sickle cell patients na aya no mo kyerɛ mo pa kokoto agan ni bi unya agan ni bia ka kyerɛ doctor say doctor me de ne ya hotutuo me de ne no mpem yare ana me honam ye me ya ye be kyerɛ kwa abenom na mako bibia be kɔ na wie ne de nimonyam amanyankopɔn a odi nimdie no e ma doctors ne professors a omo wo Pimsan Company Limited mako ye di si ne mom no bia to adu organ ha bia boruam PFA pharmacy Waterfuni Road me pato Herbal mother e wo Tachiman omo ben Valview University no Herbal mother e wa Accra Ashaman downtown hono ma okwa anasa Ashaman ye downtown okwa mpacho obenya bi enso atimi ato bia to adu organ ha bia oboruam a also pe Siemens Vita Herbal mixture ye bonem rane sa agan number no biem na ma sorry 0244 718 557 and a 0241 604 702 Marco again yes eto sen Marco me dase nyame insha papa menua bema bomodia se wo bepe agan ni biato na me se eduro wei ene obi ani twa so a na obo ho dawuro menum bi ebuabu ame nyame insha so age atomu aha eye Akoma 87.9 FM na fe onu TV channel so me se Gospel Funeral Home eye adaka fie Gospel Funeral Home ye kan fo wonom de ama wo channel so se bia odehye bi ewo nenei won so oye yie no wadawuro ma odi ane se obehye date na odi yie no kun contract nyina na wode ama say Gospel contract no wode e fama Gospel na odi ane se time raso omo beba be sitent omo ba be ye bibia de ama kama na ye wi a wagye usika na afi no wo ma say tutu wo mo niema no de ama eye Gospel Funeral Home wadaroma eni
wɔnom ni yi nkita ho ɛmfa wɔayi no ɛho wɔnom ɛwɔ asafo labor wɔne cocoa board ɛdan no na hwɛ ne mu yɛ bisa nkalato frɛ 0322006221 0322006221 ana 0243737457 0243737457 na ɛne wɔnom ɛni nkɔmmɔ time yi ɛyɛ time na yɛma time herbal mixture no etutuma de yade ase wɔnom ato wɔntumi ne die honam yɛ a ebetu akɔ time mixture ne capsules no so boost immune system na aboa ma wɔn so wɔtumi anyine yie papaapa na wɔyɛ mmra ne nyinaa so ebefrɛ yɛ ma ne mɛmɛdro wobenya bi wɔ herbal ne pharmacy shop bi am frɛ 0244417669 0244417669 ɛyɛ Triforce wɔnom ɛna sese de hɛ yɛ ma electrical appliances ɛyɛ quality ankasa flash screen TV air condition deep freezers refrigerated electrical oven microwave washing machines blender rice cooker ɛna afei deɛ ka ho bia no Triforce enterprise ɛde bɛma ɛnyɛ deɛ gya bɛfam o na mmom no deɛ bɛwɔ afebɔ ɛyɛ ayɔn a afebɔ na wɔda so ɛyuzi ɛdum ɛna wobɛhunu Triforce wowɔ baabi a regions no na wohia bia wodi free de onya bia no wɔnom ebetumi ɛde aba na kyɛ sɛ yɛde amane ka ne yɛde abrɛ 0246 004826 0246 004826 na ɛne wɔnom ɛni nkɔmmɔ power specialist ɛna yɛkafo wɔnom ɛde ama wɔ ɛyɛ Dr. Akosua Adua ya wɔ se bɔmɔde na brɛ hepatitis fatty liver ulcer fibroid kidney anapokra sɛ yadeɛ bɛn fa w'ani ɛkyerɛ hɔ yɛwɔ SK wɔ hɔ a etu yɛfunu keka se liver care no nso ɛboa o liver no ɛna fejirikajire ma gyina wɔnom ɛna so obehu no ɛwɔ Nkrakɔbenya ACP road bɔmɔdia power hospital bus stop no ɛwɔ ne wɔnom ɛwɔ frɛ 0244 544422 0244 544422 mini mi fie deɛ di twitwiri yɛsia no ɛyɛ Pepsodent charcoal ɛne Pepsodent toothpaste nti adaworoma bɔmɔdia sɛ obetumi ama wɔn sa aka Pepsodent wokɔ dwa bia mu provisional na sɛ supermarket mu a ɛnyɛ na Pepsodent charcoal no deɛ yɛde bidie na ayɛ nkane tete yɛde bidie ne brodu yɛka sɛ bidie ne body tray ɛna ne yɛde twitwiri yɛsem yɛse yɛfita ɛnɛ yɛma Pepsodent charcoal na atumi aboa ma ɔsena yɛfita na ɛyi nkabɔne bi afiri hɔ na Pepsodent herbal toothpaste no nso ɛno nso aboa esiesie wo se no wosi akyi nam no ɛde ama wo watumi awe no mpe baabi abɛkɔ bia bɛnya bi atɔ na mmom hyɛ ne nso ɛma me sɛ ɛnɛ bills microcredit wɔ mo ɛna ɛma wo bɔsia na wode akyerɛkyerɛ w'adwuma ni mu anaa wode bie adwuma na wo nso watumi ɛnyɛ sika ɛde akɔtua wo bills saa pɛpɛpɛ ɛna tie nti Pebosia for bills. That was 0596 920833 0596 920833 3P garlic mixture and no any dry a two pressure see boost immune system or high blood pressure no a better monocra with sugar level no why I can say the stroke asthma Mr. What I just saw 10 mojo so what a yow 3P garlic mixture ya de a one garlic and nafe ya de a nro kakra a year hahama kakra de afra a ye natural fra will be a enim ubenya be ato baby a tone ruby afra 0248 928824 0248 928824 grow fine your boja dro papa Mr. Wada we ya juma e woja ho why ya juma ja ho ache onan won sa eye tititi anampokra se ene wo ba wo mfichi kromo no enya dia ekoyie woda wontumi enna bema we ya juma kakra bi asisi ya na wabre edra wo benya ye Dr. Grow fine edra friend grow fine masanka be na so bedi ho dance baby e to nro bia no ubenya grow fine ato for 0244596532 0244596532 yeah ma haksa mixture and then the capsules no be ato with the mixture no na benom capsules no eye all satan for e betu to all sa se deku e de ama wade ho pa ye haksa mixture ne capsules no ne se wada baby to nro bia no ubenya bi ato for 0240238310 0240238310 na yema currency ventures yedro ye Zahara mixture ne bi ento Dr. Amuadu pano no Zahara mixture ne G capsules Zahara man capsules and afa Hindi herbal mixture Dr. Amuadu papa Zahara baby akobia benya bi 0246 348334 0246 348334 sikapa ma say yaka bebre dada nanso so no ye hu ne se akra no ba bia ne mre na duru no time kwa ye de ma no kra twem
enti enye dru say ya no wahu se baabi a edru no enye edru bunu mu ye besre tiefo de bia ye ba omo na so oma na omodomboa ye enu ntina de bia ye ba no lady no osa se obekọ this kind of trauma mu akraketo a okose me no na meka bibi se ye kra ye mpanimfo ne de agya ye yare a yetimi ka se yeti ye hwene enkra ekra mkro manya 3-4 years no mutimi kasa no omutimi ka se bia mama mitie me ya eno a na se eye ya okacha me se nitie ne ye anopa oka se mama mitie me ya matimi ama ne para bia no mama ne ko school na so se wantimi anka ebe de wo hu baabi potie ye ne ya enti ye besre ye ne umi mama kasa na ona na beje ye no ye hu se osu akra no timi so owo paint mu pa obre ye besre tiefo we enye eyi bia keto bia enso akakra bia wo benya bia no wadaroma na odi aba de bia me kasese wo ba no aboso mpae na de da wakoma so apese wo ye erade nye ma wo no na de atodwa erade be ya mama me bi frɛ ye bra na ye ne umi mama kasa no woso onibi na nso so ne dia wo ne ye se obebɔ mpae ata akiri enye obia na betimi enye skade aba na nso so nkra mpae na wo bo wo fie no so bɛboa na nso so anka betimi account ase se 10 cedis kwa na ade bɛba eno no ebetimi aba obi wo de 10 eba na obi nso de 20 beba obi de 30 beba obi de 40 beba obi de 50 beba na afi ye boaboa no na papa pastor Julius asem o se ye boaboa skan ketenkete ano na ye de aye ne ma akese sa na ha no ye no ye besre mo ketua bia obenya bia no bosom paye se erade se wakoma so ade se de yare a eda akra yi so no wona na bi obabi wan kasa whole in heart minim say yempanim for dia na so se wo ba se wo nana se wo de wo generations o we no wo ya wo di si bibia no kwan ama wona na bi ana se obabi a wo be wo no ye besrew ti akra yi so a wo su ne hu so wo ya odie mu wo ya mu erade mfa sika o de beba ne so na nsa akra ne yare na enyi won so won free o ha obi a won so wo mu ye besre tiefo monase a ne beba ye ni ba bia akọ agye mo ana mo betimi aboa ye nyame nkamakoma na momboa lete wo me mama before that ene ye girly shorted birthday o ene ye girly birthday oh ene ye girly shorted birthday oh girly gunshot hey gunshot ni e I see we the enti no gunshot happy birthday oh gunshot happy birthday nyame nshira wadi ye chi ache na wo share maye na wo ye audio ba na jese oh nyame nshira nani di ye chi pa nyame nshira nyame nshira na oma won kwatente happy birthday na oma won fi adumo enko adumo sa de odo sabesom bia no enye nshira na bebia obetu na yesie nso onfa ho enhye wonsa amen we yetire na wonye nan akua amen Marco eno na ya di kan aka no etiefo omomoaye omonhwe no omomoaye bibia kama sama na yehunu ekwan ya yebede yebefa so na yesa emwaye na meko yenua ba na sem so yenua ba na sem time na so entia yenua ba no mesre meme bi emamo nye nyoma bi ma na nye yasa obayi na kumamu wona akose ni pe o wakose wo ba ne pe se wo hunu se de o ye no wani je ho na wa wo ko ye na se abaya mani je ho na wo kan na akeka to so kama de ama wo nti die be paint na wo banyem no na wo beda ne wani se hwim afri ne nchen ewom se wo be ye yemfonso ye ka kire girls ne se wo hunu be ma to wo buase na fa ne kofie ne ho nkɔ ne ba ne but mu wura mo ho na obai de do ne hia na ode ani gie hia na wo so de ne kɔpɛ na wa ready mumienu nyina wura de ma ye ready se nyinse etimi ba anytime bia eti eba ye nwane nya baako se wo ma na ni etutu aka ne nsem ya wo hunu de wo nya yie na o sugu wo no sugu su o bra enioma nkoye ma wo da akra na wo de na ba asase so no na wo dwane agya no na o ma mi suo no de ahomte etete akola no enkoye ma wo enkoye ma wo enti wo so wonim se wonyem enti mesra bra ba bia wo hye bia ye wo hu pie
yi wo hu pie na duaboro na ekoso na no eden sese wo sugu ni yam wo su yi nyinaa no eye bibi nti na wo su wa jai ne ho ama nene ne tutu aka ne nsem se de wo ya abo no awo na me ne ho ahwan na ye adwuma na me ne ho ahwan na ye na akwaje kasa kase eye yi beye uhunu no na ye ofe eye ade efe na akwafa nti mesiraw bra umpe wuwo na wo pe wo nkwa na pese otena asecha bra na be hwa akola no na wo hu wachiri kwan ade na wo yes ade no nti ma ko wo hwe no hu yie na wo mpie mra ebusua so ya bodin no munim se mode hye mun kasa nkyere no na yere so won kasa nkyere no na nya sa wo de ne nsa bebo ne yam ma na aba no ani abre pa yo pastor Marco I think say menim the entire this time I say you said that you said go for ba ni aba be na de be na ya odwene mu a wonte ase because uko no nsema kase na akoto na dwene mu na se bi nipa se bi enye nsema wo ka kire na bi kwa nya no ho ama ti se ogya no ho ma wi a enye we won ka se be hwe no o se akwala na won na wo no ena bra be hwe no na eno so ka ye problem se bi wo ko nunim se ye de a ebababam ena de wonim se wo da wi a the next thing ema se babam na afi de bra be hwe a wo hwe wo cha kwa ba bia wo hu na obeku ato adwene wo me de bia meka obi o wa yaudie nya ne pe no ba yaudie be mani pana eku ato atwena afi na abusuafo nyina ato abese no di mesre no be bia wo hye bia wo na onim bo a wo hye no ne wadwane ho no onim be bia otete bomoni ne pie na yenhwe ba bia ye de bobode ho no ebefa efise eye nipa ho asem aye ka no akora ye kana se wunim ne daache se o chena be de se chena be de wunim ne daache eti mesre no omra na aye obi de hye na wode ne ko ayaya de mu saa de atwato an se obetumi abo odua kum obetumi asɛ wo life se ne yakoso nyina no ewu na afi aka wo se wo wi a se na asa se wu a na asa mama mesre abusuafo no ne nkasa sebi omode hye no wankwa nkofa bone ama nka okwa no kode papa ba mama nkombeje nti se wakwa bone so de ba munye na nipa ne ye ka no asa mama investment papa bi no wa che nipa nti de se omode hye no kwase sebi wagim no onye a mumumra mehwe na ba bia mudi ye beto ma aba no so ne ho atoro na no atoro na mo so monya ahoto na daache bia no sa akola ikura ye ka no ase na oba ba ye de hye kese de ama mo nti mesra busuanfo se mode hye no na dwene wo foma mode sebi mu ye mpanimfo mumra meso asem ne hwe dia san beto a ebebo anyina okay me wo so wonim opare no wadawro ma wo de bomode asa wo befra yen wonim ye production line no wo de fra yen ai wo fra dia no woni atwane so ba bi atwane so ba bi wonim no wonim ba bi otie because say no ba bi a no otie na ba ye yinim no watu ho wafiri ho onti obi nje ense obi nje akwan ba de bia wa obi wa wunni se o tu wa betena ntem ha nti wo hu se se bra bia betena ye fe no pare bo modie na yi asotire na ye ntimi empe na kira kwan na akwan bia se se de ne fa so bia hoto beba no na ye mfa na emfa so na nya se bia se bi sister no ye kohwini ana se ba bia ote no wa free hokra wo ntimi empe na kira kwan na ye ntimi nya se adwuma ye ntimi nya se adwuma na ntimi sa wada wo nso wo case wo te se ye nua ba ye de ni wei ba bia o hye bia na ye be fashion out nti wo nso wo bi be ma no hwa akoda no obi na afa wo ba wo no oba anyem wo se enye wo no a ana se wo ba kra wo anyem obobo mema bebredin enti wo hunu wo de wo de ba ye ne yankase be hunu be makro because ye be ye die ne de achew ena no se mo ka ye die ne no ayeye no nyame ya dom adwuada ye de ho ayini beto ya ye die ne no na resource no Dr. Freyen na ofre ka se aba no ye misano me misano say ye sen kopim say ye to han say koto ba ye nyina da ya studio na doctor no ono ankrakra no wanim ye san say ba ye sili nti ono ntimi ntia no ti ha no obebi a ono so behuru enti said wo case ni sitie bia no ye be ye ho adwuma e dia ma afre production line ye 055 260 1529 055 2601529 ye wo Kumasi Askwa ye ne Kumasi City Mall no na ehwe ne mu wo de oba wo so pa Akoma FM obi abekire wo yira kwane na wa free production la media amawo na wa free number mane na so sa emame na obi wo case bia emfre papa mama brebi me kan sem bi se me kodidi me master tem na man shada na mdidi na tem aka 2 minutes ya didi awie ana me kasu wie ya na asem bi pie firi manum na me se kwasia na nyimu a wonye kwasia
ono na nyim a wonye master muri ya wadi kum master muri akum ebuafu wo se me medidi na tam adan a se me master akwanyim obi na wanye ene be pie firi manum opare be ma kwasia ene onyim oba udwane onje mama wi wonya me hira ho enti benya safo ye bunu ba ye kana sem mera say enti no bomodi ababia wo bia no fa wo case ne bra ye wo Kumase Askwa ye ne Kumase City Mall ene hwe ne mu enu nti se wo ba se de tie bia no ye betie wasam no ye tumi ye follow up akọ Central Region nyina ye follow up akọ Central Region nyina nti wo de wadawro ma bomodi ase wo de wo case ne bebe fridge wadeko wo de wo ba ye wo ha ye betie o na ye di wo case no echi e de amount production line no eye 0552601529 0552601529 fafa so na wo fra ye betie o fa wo ba ne bra fa wo de hye ne bra na ye nya ho adwuma emfa ema ba hye wo mo bone papa na yenka ye be follow up no so adwuma se wo se ye frɛ doctor be frɛ ye wo se ye frɛ lawyer be frɛ police ye be frɛ wo se ye de court a ye de be court e de amount meeting e de Maa Akos program no ye Akoma mu nsɛm e wo Akoma 87.9 FM nya me ya adom adwuada ye be san aba Maa Akoma mu ebiem 87.9 Kumasi